na adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Meba cho fa Bible na fi yemra so na yenhwe asemu a yede ebrewo enano joda no ne yemfa ni nyina enkwa awiye. Ansa na no megie di se wabɔ mpaye ede oho ahye Awurade nsa se nenso onti nanim emfa enkyerɛw. Ye wo gidie se Awurade beti nanim de akyerɛw enenso so. Ene nti ya na wahye ne nso ede amame. It's about to our Bible na fe yenko the book of Psalms, the book of Psalms 118, the verse 8. Na fe yenkin kan fen free ho na yemra. Sharing so set topic no ankasankasa yedi ho nkomo no. Yes, if you have an idea where God wants to take you to, anka eniyema bi wo ho no mo a onye. Anka nkomo bi wo ho no mo a onye den wundi. If you have an idea where God wants to take you to, baby, Awurade pese wode wo kɔ no se wo nimdeɛ wo ho a anka ka bi wo hɔ kra anka wo mforo. Akwa se Nyankopɔn se me pese me de wo konkran. Na wo kokoduru station hɔ no. O se o mahunu se ya lodi takrade car. Na se takrade car no efe ebiom takrade car no enipa ye kɔ hɔ ne dɔso. Eni nti u firi wo nkran na wo kɔ no. Unya nkobiom. O ko takrade adenya takrade fo no edoso wo mo ka efe. If you have an idea where God wants to take you to or he is taking you to, anka abeka wanu atum na akakofro won kran ka no awe awuo no na waye ne nkakra na Awurade edwa kuduru enkran ho. Enti asem a na awotwe we mu nyina no menu mienu di mu nkomo no enye bibi huhuhu bia o. This is the topic, and senka ya de kire ne ya kire anka yen objective at the end of the lesson no anka ne ya hwe animu say you will begin to appreciate whatever situations are you go through now and believe say onyankopon wotirimu pobi e de mawo enunti e na you go through that particular situation. You know why? Because onyankopon emfa biribia eburo wo wa ho den so emfa mrew enti obia problems a wonam mu no eye ono ene ne ho problems ena onam mu na onyankopon yusu sa problems no e di asiesiew ama wa ye den ene nti pese wo di hyewtirim me pese wo de kan abrabo ho na wo te ase se nea wonam mu bia no e wo se wo kan wano tum because Awurade asiesiew e de wo ama a very good cause. The Lord is propelling you. Listen, you will prepare and you will propel. And until the Lord is propelling you for a certain task ahead. Or per se, undru honomono. After you was standing a test of so many trials. Until you will be able to maneuver your way and make a very concrete decisions. So the book of Psalms 118, the verse 8, ye can kind or say it is better to trust in the Lord than to put confidence in man. It is better to trust in the Lord than to put confidence in man. Verse 9, it is better to trust in the Lord than to put confidence in princes. Tio, it is better to trust in the Lord than to put confidence in princes. And it's the first one or say it is better to trust in the Lord than to put confidence in man. To put confidence in man. Sa de wo owire, sa de wo ho to nipa so no. Onyankopon asem ma wo ne me atiase anopai say. If you know where he is taking you to, anka wo de wo wire be hyeni mu
anka wode wo ho beto ne so na nya wo nam mu bia no wa brɛ wo ho ase na wa go through that process. Put your trust in God alone. Onipa bedi wo hwammo. Onipa obema wo nsa asi fam. Eninti ebia na wo de o feel say you are going through something like you have so many things in your heart and you want to pour them out and be free. Enti wututu wani no onipa oben wo onipa wu susu say this person metimi akwa kama sema kire no that particular person akọ yekoka wasem kire no ono a na anopai onyankopon asem o ka kire wo ne me say eye sense onipa de ne ho beto onyankopon a omfa nani hunu ne so dan se ni nwia ono na ese so de nani hunu no eni nti ono ne kwakoka asumu asem no onyame asem say it is good to trust in the Lord than to put your confidence in man. It is good to trust in the Lord than to put your confidence in princes. Esikafo obefu say we dey your this year obefu say we dey mete say wo companies bebree eninti mame nko na me ko kama asem mfa nkere no eninti wasumu asem a wosanka wodi wu kro no wamfa enwu anko thinking say okoka kire ni wi a obetumi aboa wo unim say baby Awurade de wo kɔ no ɛho hia sɛ nkomo bi wɔ hɔ no mo a oni nkrofo edi 2, 3, 4 years to come where God will position you no otena ase na obu nkompon kɔhwɛ wachi na ɔhwɛ nkrofo bi a ɔno mo ka wasumu asɛm a obu nso wafɛre wɔ wutiri mu pɔtɔ anopai yɛn kasa ma yɛ asɛm nwa ifiri dwoda no ɛne yɛn wakasa asɛm yɛ asɛ sɛ wonim baby Awurade de wo kɔ a anka nkomo bi wɔ hɔ a wunni anka relationships bi wɔ hɔ no mo anka o ma kwan sɛ ɛnkɔso anka mema bi wɔ hɔ no anka wo wɔ kame wɔ mo wɔ abrabom anka mma bi wɔ hɔ no anka wo mo kwan mo abrabom unim sɛ sometimes utimi tena ase na wo ahwɛ mema bi a wo ma wo ho kwan a wo mo ene wo go on a date ubon sɛ wani ewu wo tiri mu saa mma bi a wo ma wo ho kwan ma wo mo ene call out ene wo tena ase na wo hwɛ a ubon sɛ wani ewu wo tiri mu enkomo bi a wodi ye asɛm bi a wo kan ye enema bi a wo ye ne ye bi a wo dai na di wabufuo ba ye ensem bi a wo kekan ye ena wo koma atɔ wo yem no wahu sɛ utwa wani kɔhwɛ wachi na fei ensem na wankasa wo kekan ye no ye bɔ ama watia bonso wakeka de wanim Awurade ɛwɔ bibi papa bi de mayen Awurade ɛwɔ anisuade hunu papa de mayen ye de asɛm ye ba wie ye no de ameka kyerɛ wo ne sɛ it is better to put your confidence, your trust in God than to put your confidence in man, than to think that this person is closer to me. This person, we share common things. We have intimacy. Therefore, I can share my secret with that fellow. And no na no pay unyamia semsem kanchero say it is better to put your confidence in God, to trust God. It is better to give everything to God than to think say man will help you with solutions. Onipa ni mu bia wo de beboa wo. Se Awurade anka onipa bia koma ontumi mmoa wo. Anopa Awurade nka wo ho. Oma wo nte ase se nya nkomo nyina na edi. Oma wo nte ase se oba be ye wo brempon eni nti enye su ni ban bia ene eda na di wa bonten. Awurade ma wo nte ase se he has made you a royal. The likelihood say ubetimi ababa be inherit the kingdom no e wo soro. Therefore, you should be guided by your own words. And someone water no, make sure say you are being measured. You don't just open your mouth. See a kasantina kasasa keke. Afi that chia ahini beto no na nkrofo e refer. Enti we akwawi ya na nanum kasa tantanta na modene ba be didian. Oh, ababa we yo munipa no modene ba be den. If you know where God wants to take you to, you'll be measured by your own actions. Erade nka ho na dom no so mfa ma wo onti nanimu nkyerɛ wo na afei botaye nti a ode asɛm wei ɛbaaye this week no Erade ema ne mrem emfa ma yen
ye kodi na wotwe wie ye ye sre na ho odin ni tumi ne bambo so onko so ame nante woni nwunu na se. May God continue to lift up his countenance upon us and contend with those who strive with us and give us testimonies and give us a clean medical report in Jesus' name. Amen. Ofremi obowo ba ofori amanfo me pacho ye the sports to aso omu wia ye de aka nyina besan ba e de aba beto aso ama enyi fidie ni free ha maache eni dwumadie no edin sports to aso omu wia ye besan aba bi mo okay jo apom moko de bibia e fine obi ye de radio ase bibia e kama enran so matoma ba na wie dabi enye na etu ye football for na etu ye sa wo kan ho ana wo kan ho o dabi so wo kan ma sem ma won aha ye kan ma sem but nti by virtue say wo kan ma sem ma no kan mo ho dabi ye wo omo ye ku sa me omo ba ne ntimi ntubi unless minimum say won to aba ne bi but say wo kan mo ho ye kan sports for any and wo be kan ho na presenters mo kan sports for ho ye kan sports enye football omo ye football omo ye e na mo nso mo kan ba say mo kan mo ho well so wo kan kwa dia wo kan mo ho nti na wo ka bi okay but about one day omo abato ni omo abato e na omo hye ne nipa two share that two no say na be ye nkonko ye too obvious say enkofo yi obia wona dwen na football mo na me eligible to vote no so no obia o ba bia ni o person ni vote ko no obia o candidate or support no okay na se wo no nkwa ne koy ono nkwa ne sunsum ne koy e na sunsum nya mienu omo mra mu no omo kire say even though if say uko on oppose obia anye den uncontested still now we have to say ye to yanko bisa okay say we ni ne esi ya na say we ni pese ebema na no mko bisa nti uye no kwase nchen ne eastern region efi no a chairman lenso da sama do eda no no so mo yo mo we ne nti o mo so na mo koto aba na my same thing here I'm to for Hansel region no oh okay no only one ko e onu so ni obi anko oh okay onu say Kate na onu so ni obi anko nti na o mo ko congress na o mo ko wen o mo ko Koforidua na na man fa bia mo dan se Koforidua na ya hinkru nti oh say no de mfa ho wo betumi achichechiche mu emra mu no na lawyer bi kasa say even untimi fa the headquarters na enko baby unless say congress atia say okay you move from Hanman fan ko say okay if say you say bibi say nke say happen wa Accra ina nom de ko temale nti bia we no odi mu na so nti o de tina eye capital hall man na abojuma nti okay but ono so buy why ade won why na famu de Linsford oh ni pa from there why any there na so still na kwan ho no ma so e bibiri na de ka ho okay I think say be anti na ma osiki for re-election no yes yeah, football for no oma no mo yo made and oma no me eligible say okay me tie me tim ni nkonko gina unless say be my football for a very long time for some period be before some meeting ni oh team no nyina yes me team me yeah football actively and some meeting ni gina so omo yeah football for na omo ewo horom no mo ewo eastern region ha no on feel so okay edwuma pa ayama yin eso ani nte bia me capable say me ni be gina krampa na edwuma na eso ani so yensan so man another term emfa ka ho na onfanyi na edwuma na say maybe that is why they plan if senema enkoye ya in South football circle no man I'm sure so be atwinity aba on na be contest so my aim on benefit of the doubt and what I know no so say about what I'm kokoto na enra no ya serve wo notice of injunction yes but yet oma ko ahead akwakoto I would want to believe say be lawyers advice wo say betumi akọ and mo ka football for no asem edema wo mo no ye the injunction ato ade so I don't know wo knowledge about emrade but the little I nimini say ye serve notice of injunction it means ade a pese we ye no ye mpese be koso okay enti se wo tokoso a ye obrofo bi e friend say contempt of court ye nya ndi asem no kra wa to court ni mra enti sisi yi ya mom kwa mom akwakoto aba no mo a mo ka o masem de mamu a wo se won hyeda nka o mo ho no sen na mo hunu no eno na lawyer bi kasa and true ne kasem no se anopa na o mo de offense injunction e de koye then so ohun FA administration a o maso odin SSR administration we da
na nsɛm nom de kɔ dan court na ɛsɛ sɛ even wɔ mmanu sɛ ɛsɛ yɛkyɛ bi mu kura de gum bɛtue mu amfa wɔ sɛ anyɔyɔ ama ɔmakɔ akɔto aba no na coming days no ibɛhu ne ɛba bɛsi ɛfi sɛ ɔbuba bi ɔsɛ sɛ wabusuafoɔ anasɛ sɛ ofia bayifoɔ ɛpɛ sɛ ɔmuku a ɔmudi kan bɔ ɔdam ntɛm so ate ase ntia bi a wei no ɛno ne yɛ George Free ne lawyer on yes o sɛ injunction mienu na da ɛfɛn sɛ abato no so first ɛyɛ papa ɛfɛ no Alhaji Karim Drusa okay abato no yes King Faisal ɔsɛ yɛntimi ndane abato no emutu wɔn sɛ yɛtu no nkutuo before ansa na bɛtu no akɛseɛ mu we deɛ mo sɛ mo to no akɛseɛ mu ansa na akɔto no nkutuo mu wɔsɛ saa de no eni ɔmo mmra mu so wɔdi kan de saa issue no akɔdan court kra dadaada yɛn kan wie yɛ ɛna George Free nso ne fa kɔbra ne ade no nso no ɔno nso de akɔdan FSA asɛ ebi mu pɛsɛm chinchin ne nsa na mo market ɛkɔ on the post nti ɔno nso de asɛm no ɛkɔdan court a saa two nyanhwe ne da so bet still no man fa anya adwuma so emra mu de I'm sure GFF no nso ɛwɔ mo legal team na me kan say bia mo legal advice yes ɔmo ɛyɛ sure sɛ nyankofo we a present no ɛwɔ mi som da court ɔmo seeking injunction on elections no so de nanso ɔmo feel sɛ nyankofo we ɛyɛ no ebia bibi hɔ no ɛyɛ clear ɔmo reading through hɔ no so yɛ sure sɛ no matter what ne ebesi bia no sɛ de court na sɛ asɛm no kwa yɛ ka sɛ ne yɛ ka efe no ɛwɔ upper hand sɛ so yɛ na de dada nti na bi akwakoye wɔn yɛ sɛ ni fani beto bibi abo na nice bibi so at say so I'm sure they are on something that is one tia omotima koto aba no anaso omotima koye elections no enura ɛwɔ temale no so yɛnhwɛ anim I think say coming days away anim de bibi abɛkɔ yi na fe yehu bibi appoint a obi agina I see but ɛno kasaye Kete kasai oh okay ɛno kasa kakra kachire events George Free so say zia bibia de ne edu ne de omo inclusive omo ranks on yes football cake no edoso so what I say and Kate George so a very offense crucial time to play ye administration 4 years e dia money so obeka che ne say bibia wo no obefre na ba fie Why no how do tea about since here? I know that we know. I only about two no. Oh, okay. 2 days ago, I had a meeting with my brother, my colleague George Free. I have just one message for him. We can only build the Ghanaian game when we stay together. Football cake is a very big one, and everybody, including my brother George, has a role to play. I will reach out to George and I'll bring him back home. So, George, wherever you are, we are one. My message to you is Midema. My message to you is Midema. In the next 4 years, and this message is very important, we have to learn to respect our statutes. We have to learn to read our statutes, because that is our Bible. That is our Quran. If you spend time reading the Quran, reading the statutes of the footballers, that puts bread on our table, please. And I hope that all of us will go by this special advice from me. Oh, okay. And see, bringing him home, no, and yes, he be an room. Figurative speech. Also, in prem, one side. So what I say, we were other side, and it's a routine in coma. Was it 2 days ago before exception of ABN before elections? And 2 days ago, initiate a meeting. To me say, but George Free as a commit to whatever they are bringing on the table. Obua me what the man no ebe yira te say me hunu no kura no a asema me ka kire no nyama tini say ono so de omo file and say omo legal form omo so mo ye bi yes on that but maybe I didn't do no obi and say you and say you but and say on tiasie me say this will be until they say no me fast akwa mama everybody knows in playing one but do you know when you go for a tie George in Swechi meba sisi a situation e wo mi sisi papa we odi 4 years ni wi isi ya wa wi we only one na wi ye nti krom ha no na man ba come friend saying kwesi nya ntachi odi ma wi da bi o masesa offense we normalization we ni buy no ohene masesa we no 4 years uni ne wom omo ko no te say me say 4 years uni ne wom opani dia kra aka 1.5 years uni ne ya betumi aye
a one mum cause everywhere near at is almost more than 8. Tio. Ye kwako to aba. Any of the modalities di aba. So what you say? It is say you John Mahama was standing about for pain. Na or sign baby no or file ya. Na EC4 at disqualify no. At the year yes I am from so. How on earth? Politicians a crown no baby ru Ghana nimpo no. So I'm file we na from so bi ba yes from e mo koko meeting nyina ye ni foforo. Yeah, this situation no. Aden na mo de mo ni sa. First form no edi kan ko ye. E na omo ka say em say we na ba bonti no. Om san so de brain say 4 to mti on san refilling on fambra. O san de ko e no say still na you mti na deadline of it is still a wo mu e dia wo pese o ye ma na on chene say we bia ha me pese wo siesie. Ana one say sometimes elimination by rough tactics is any free him fan. Yes, but so on the other side that ebia say ukujina for radio presidency bi so what you say, but say upo bi a oye integral member na so bi a oye radio eno yem from so Matthias here Matthias dey okay ni na say the point ni obi a pese uhi obi a oye radio ankasa say bi oboba morning show host Kofi Ye sports presenter obi oye ankasa na mom ebia onye obi a owa Ahenkan FM but ebi oye security. Sorry to say, ebi oye security onye on kasa radio so na say onye oye Adwuma wa Ahenkan but on ma radio on ba radio but omu hi obi ebi o kasa o radio so ama na ndo so forms na dia ma so aja say ebi a o de o call no ebi a o ba Ahenkan FM man ke na eta iketechi ebi a na onye na security na ebi o ndo so de ma ni a bi da mo say o ebi a 112 omo ndo so de ma no enya papa so call na sambra bio. And I don't know the second forms in the mean who had going disqualified, but the first one I don't disqualify. No, letter about. And I make catcher will say, President in poor Muna Ghana in a showmansa, omo forms, omo kofa, nothing from so bemua. I say my assembly aida. Oko filling them from so bemua, omo fraud 3 times. Guys, Abia when you be manine or some farmer. That one I see Abia. But ebia the can file forms. I made the forms man so sambra. No sambra we feel you no san fanko. It's enough for two. Cause now can na second one reason I want the babon. Second one reason no me nya offense. The akwa so nyina Kofi agiri mu ka ho bi o. Second one the point is second one me nya bi ankin kai. But me dream one me ntiase yes me dream one me ntiase say obi a why vice da of Ghana Football Association ono a contest ono asanso a contest oni papa ya asanso a contest da ama dade ni duro no ono na cause okay zia de majemu into wicket ko I don't know what obey your forms ni mo omo ya mama majemu ama ono nkofo be se ma dwen o ala nko jemu de ma o mampani akufu adohwe de omo de ye no I don't know idea course one the forms ni muntia ye ba disqualify and I know Sergio free enim day our forms feeling ni mu e say onye new person e wo efi ho no but baby e bia me madwene say be disqualify no e bia nkofo no mo me endorse dia ma no e bia wanya nkofo a omo ye eligible and say omo ye pepepe so me endorse that is madwene e say uyi anufri ho no ma me hu baby opan e be ye fort a e be na say adewe fort na why your paper so o feel for one who say business as usual uja maninka uja maninka nke enu kurum ha George free ye no me so oni akwa ne ntwea maninte obere no papa akuntokwa oni akwa ne ntwema o se wa yeden obere no papa akuntokwa ne papa ne hwan obetumi no papa akuntokwa na me papa ne wudi nsem hura me ne won kuntokwa ono no mumi no wana mukotira asem say obedi asem dibia yenka papa ne ba wo ho ye kamera so yeah, who present evidence around the two baby na awaka kira say o ya kwala nti aya I don't hear him wana ba jinya body and obi listen ahimfie no mo kasa asem no but court there court yen kan no kure ho ye present evidence obi football circle ni mu won ye wo ade bi wom ene ebia memete ha mabɔ mafia and I say bia ejuma nyina ebia wokɔ for elections bi ye nyina so da bi ye tai kofrechi ye ntai obi achi one ka tell so mu nyina so mo tai example omusuro victimization ti no mu nyina ba bon yes example na me ye
say na tai Kofi Echi ebia na Kofi na ye general manager wa hanom na to boba ye mie worker e wa Ahenkan FM hanom so ye feel say ye nyina me de ko kan o na say bia me ma ewiase nyina de adi say me tan bobo Echi a na general manager na ye be victimize me so ati ase enu ntino ma me nkotai events e Kofi Echi na yentoba na da kura Kofi di 8 years ni wia o ho no abeba you don't have a conscience sankofo no omu pini wo ene no sankofo na omu di pin e wo ene na omu e kan wa hye ene no e kira bi no those people be so atena ba di wo me say they don't have conscience omu yes adi nyina they don't have conscience of their own they have sold their conscience oh, you have sold your conscience Georgia B bedu we bi no also this year the cat I need to support the cat 100% cause Obi unim the point omunyina and football for no nkasa omunyina omu ye gbako ene me be declare events me support e de ama Obi say Obi mi wura me pe o me ball league ni bi o na papa yi so more support na papa be wini a me ball league unim ye be wie season 4 years ni be do na be am team ni wo Amuza Tamayut ene na team ni co division 3 Amuza Far Rangers for asem anything na mu wini ayi Obo na 4 years paid man anyawe man 4 years dey be pe o man go sala mo dey 4 more mo he dey yete ho ah we dey obe dey cat obe dey so no me qualify for World Cup mu wi a agro mo ni so mu ko World Cup no ba obesa brem bet powerful na obe sponsor mo leg na oba foforo also o marketing dien oba so ba o ebio o de bibiri aba sponsors no bibiri sa sisi a Ghana Premier League bia ye ma 5 billion and over e bi see that oh okay ono Georgia Free ne president tiba no mo say Georgia Free so ya adwuma bi da oba ye hu do ye e na mo tournament ya mo koye trophy do send mo age na anya get abru so titentire de no time anya na say ntino no ba mo tamo klom na ba mo dubia say ntino no ba ya na say de say mo so meden ah mo de ket ba so meden so mo good coach mo say Kirisuiti na mo pe waje atum o de come o de naba say si o de coach aba wa boss 7 matches obi antumi se fa ball 2 na 3 oba no ana ah yo ya aya boss body some body boss wa ya de yo what I say yo say si oba yi share time National Blasters ya yede Kudus Mohammed Kamadin Suleiman Joseph Pencil first club Blasters edu be big players no kan kam di ba we dey kai players ni din bo mo bo ene djuma mo yare kire say o ye djuma ara say ticket to great we ni mu ye pa adjuma no we no ye fa no defense adjuma no ni bo pa Ghana ye do we eyifo bi aka ba tam wato atwiri ba bi kura dwo Obi ara hu semo na ye ne ko to abara ye ko to jam ye du ya twam ye go bra say o say yato FNC somebody there odi etira era we no ye this sports minister Okroma say on beautiful bro I say on do but at the end there ye say munya sports minister there no say ya na ye ntino I'm say Georgia Free on to that dream oh yeah there yeah can you be say say sports minister mo was sports minister of Ghana ha mo obi Mustafa Yusuf mon komra I don't know if adesima magana mamba yama munyina akwa basirinku bi mbra Ahenkan 93.3 so agudi emunsem kakra bi na yede ebrewi na emfasida enso ema Jubilee Hospital maso asen ameda agudi emunsem no eba ye ka kire se wo yare hododo na opa yare sabia amanie no onyare wanyina yetuna se de amaudia kopiem Jubilee Hospital na fo yare wanyina no yentu ase emfa ema ebie no lab na peso ya ye laboratory enso ho lab biabi ye ne kama enso de amount pharmacy ne enso aba eduro biabi benye bi atonom da sa ho yare am bibia nso akoye edi amount antinental care no ho de ma ema na omo afafuro no ebia nyinse no unya ho bi edi fa fabre na fe yenso ano one time emfa ema postnatal care no enso aba edi ama ema na omo awawie no akra ni nyimu no awofo mo hwa enkoye mumfa medan na afie ma mo kyekire na mo ma no so omunyi engina brane na bibia nso enkofan emfa ema mo afa theater enso ho surgery na so operation bi na pese o ya afa bedan na enya ne kama emfa maternity ne enso aba sounds na the ultrasound na afa electrocardiogram machine enso aba scan bia bi scan na ye twa wankasa uhwe bi no na nyina bi enso Jubilee Hospital wa nei yare bi acho bibi ekire wadwen so odwen ho a ontia se enso
ondwen ho a ye cancel to one do asem bedan ya ye behwe aka ama echire ni fie enso ayedin wani na ohwa dia unhu ade na benwa unhu ewechire unhu a wanhwe ento ase enne ya ochina bi no oha kese pa na de ebro your iconic can fide asemu ma wani yade nyina no ye di etu ase one time enso e di amount diabetes and hypertension for no feel no pa bia no ncheche enso ekoso enam no kase na no pay ncheche no bekoso e di amamo we ekoso fiada we any fiada bia canteen wo ho intube ne papa atodi na pom di wom atodi dia eno no Jubilee Hospital ye canteen sa oba no kitan chance nso dia ye beje na ya hwe ye odan babu road ya so amantra bridge ne so ehonum ene ewo 0244575799 0244575799 ona 0241 784645 na onye edi enkomo na bibia so akoye edi amount ye bia schools ebim so enchomba bibie na esa na edi adwendwen ene ohaw na de ebra wofo ni nyina ne se school hu nioma ba beto no enya de ketua na enei anopai me kanfo edi amount se oba ebeko school na se ne open school hu nioma ato se textbooks enei stage bia se ne no eye preschool KG nursery primary JHS and as SHS ehun ne manyina textbook na opato dia fabedan Bloom's Bookshop and Trading Enterprise na ye mo bi na to na bibianso enkofan enfama ebia open size books na ato ruler mathematical set pens and pencils sharpness crayon postal colors clever collection fluid afudo ni chema office pin cardboard formica board eraser graph book na opato dia enwa any Bloom's Bookshop and Trading Enterprise akache nyama bia bi ebi enso ho asemda ne se nyoma no ye ton wholesale price ne o ye store kran na pese no betu bi eton a sakunya no enso ho sika bia de bia no bonya ho nyoma no wato enso Bloom's Bookshop and Trading Enterprise o hwe cha kwanya achim odan opposite Ghana Commercial Bank ne car park no ho no ma ena obohue 0244 293 632 0244 293 632 and 0243 083 731 0243 083 731 na on a Bloom's Bookshop and Trading Enterprise enso edi enkomo na bibianso akofan ma efie nya de mabusafo ne ani enkafie na umabusafo ne ani akafie dia ese unya decoder na ese nyoma ewoso no eni kapan ye mama efie enso aye ne kanike ne janije mema ba no enko nyanko dem enko TV na ocha bi no anhwa oha kese pon no de bebreo enu tin wuremu First Source Enterprise na multi TV decoder DSTV Star Times Canal Plus na afe AD Plus combo no kodi bito na ma efie enye ni kanika eninyenije na bibianso enkofan emfa emamo ebianso den TV na opato Nasco Hisense Asano LG na Samsung de enwa any First Source Enterprise TV one mount ebi Samsung decoder stands so no edi bi aba decoder na se TV no the remote na ayera anasa aseya fabedan First Source Enterprise decoder bia bi any remote no any TV bia bi remote no ye ma bi na wato enso enya nonko a sende no wobi office bi anase nde ankronkron efie anase dwumako na upe AC edi aboma unim se AC de yeto a ye de hospital ana eto hospital bia bi ebi enso First Source Enterprise akachi ye de bro na va be install ne kama enso edi amount ebia mo so mo bi da na mum asai fort na fa bedan ye na fie nsese ni fine enso emfa amount Old Chumasi Sport no now na next palace ehonum na ohwe achi akwanya na ese ene ne ebo nhwanim yesanso Urban Shell filling station ewo achimda from Mr Festus L0244 515 849 0244 515 849 and 0269 305 785 0269 305 785 na oni Festus edi enkomonyuma ko obi so asen a amande ya transida gudie mu nsem no enso ebro yes samna se ndano pe yes se MFF Ghana Premier League no enso aso ye ndanya kopon aduma games outdoor brina enso ene top from Adriana Star set na fi ene game no to 3 pm oni bibia ni ana se bobo ku afa no birukum Chelsea enso ene ebo be United yam yadma det na amo etna fi amo ne mediama enso ebo ni kwasi ada games no say ene besi akọ Heart of Folk etna fi oni Dreams FC ebo Carolina United etna fi oni Great Olympics enso ebo Heart of Lions etna
fie wɔne bɔfo akɔta no enso ɛbɛbɔ ni instructorman ɛkyerɛ fie ɛne Samatex enso ɛde abɔ ni Nation FC ɛkyerɛ fie wɔne Legon Cities ɛbɔ ani bibia ne Gold Stars ɛkyerɛ fie ɛne RTU enso abɔ nyame ɛyadoma ɛdroda na ɛsɛ game no Accra Lions ɛkyerɛ fie enso ne Kumase Asante Kotoko enso abɔ ni na ɛnura na kopiem ɛwɔ Temalia Ghana Football Association elections no enso ɛkɔ na emu enso ɛyɛ pinso a na ɛnyɛ adekoto papa din ɛde Simon Kett Okraku ɔna mpanifo ɛsan so ɛpagya ne nsa sɛ 4 years da enimi Ghana Football Association ɔmbɛgye na only di na bibia enso ɛnkoye enso ɛmfa ɛma footballer ɛnɛyi happen ɛwɔ Ghana na yɛpagya ne nsa wie no na papa no ɛkyiem sɛ for the past 4 years wababɛdi Ghana football so no o make enemies ɔsan so make good friends pa ɛno nti no wa otietia ɔna so bia no ɔsrɛ sɛ ɔde bɛkyɛ no na afemu nyinaa yakambom na yɛtimi abedi FA na Ghana football enso etimi agina brane ɔsi mprempren deɛ nya etwom nneɛma ne entwom kɔ na afɛ yɛmbie new chapter na ne bɛboa ama FA no afa ne toma pa ɛde afura Kett Okraku. I know I made a lot of good friends. At the same time, I made enemies. So all of us who love football, who have been on this journey together, who I may have offended in one way or the other, say, I'm sorry. I am sorry from the bottom of my heart. If I did wrong you for footballing reasons. I've always said that the road ahead of us will never be easy, it will never be smooth, but we will get there. That's why I call on all of us, just like I said in command, to come together, to stay together, because the leadership of your FA is ready to listen to the other man. We are ready, and we will listen to the other man. We will listen, discerning voice 4 years ahead of us, to allow all of us to accelerate our rate of development. And it will not take only me, it will not take only my ESCO, take each one of us. Let go of the past. Open a new chapter of developing our game. A new chapter of bringing love to one another. A new chapter of ensuring that we stretch our hands around our shoulders and say, Midema, we are one. Into way the again new Ghana Football Association President Edwin Simon Kett Okraku then come NLD Ejayo. Now papa efene Eugene Noble enso ko pima na so ko gina mu Edema Division 1 League Esco no so ema etoba onya 28 votes na nti papa no enso ko pima sia no Esco no so akwa gina fra ko bodwuma enso ede na papa no ko pimu e was still believe FC Bobo ko mu a eno eye team a ode ko gina mu a abato na eto Edema no na no ena ese no edi komo ena bisa nse na okwa abato no kura no nim se kudimdie no ebeba de Ejidio Yakupumune Adwuma ya year between no, as you said, I assume Division 1 League Board no almost 9 years there. And I Gaka, customer Gaka, and various committees. Yakupumune Adwuma ya and when Kosa Utusa Kwana, as the same 24 only deal with him. I mean, Uji is and when I approach all our past and present leaders, no, we be a blessing, and they told me I deserve to be there. I've worked, I've sacrificed. So they all gave me their support and blessings, and now go for them, and it has come to fruition. Yes, we and common be odijana ababewie no ana febusan say sia de ato abedi amount and it imprempram no ka say we eskomema adigiremu ema division 1 for no waba no trimu po ene emwa ben enso na de ba abebo. We are looking forward, like I said the other time, promulgate and formulate policies in the interest of the club, and we will go according to what the executive committee and what the clubs want the ESCO to do. Every day, in 24 Etnasia, they will immediately the steps we take to develop Ghana football to reach the height we want it to reach. But me and people with the meeting in Kase, CNC at 24, the number 2 because football no can come. You did the SSA decisions as they take your consultations, this amount for IPA, you did the that's what because get a lot of input from the public. And I can't also you need the it will also come to fruition and come to there. And we will do everything possible to move Ghana football from where it is to the next stage. And that is what we promise we are going to do it. We ayan komana se ko piemu apa fa Eugene Noble edaja ene anopai na enra e wat samale presidential results no
nipa 120 ɛna nkɛsɛ ɔmo ɛto aba na nipa 120 no ɔmo nyinaa ɔmo so ɔmo to yɛ emu 117 na ɛto yɛ ɛnso ɛde market Simon Akraku a ene no ya ɔmameji as ɛyɛ GFA president na owie no nipa baako ɛnso ɛto abstain na afei mmienu ɛnso ɛto no ɛnso ɛde ɛma no ekowie no na sɛ wi kopie mu ɛnso women's football representative no na yɛto aba ɛno nso nipa baako pɛ ɛna ɛkɔyɛ gift ɔware mensa ɔno nso nipa 20 na ɛsɛ nkɔmo to aba nipa 20 ne nyinaa ɛnso ɛto ɛde mama mi yam no kasa deɛ gift ɔware mensa ɔna women's ɛyɛ football representative no ɔno nso ɔhwɛ no bibia nso akɔyɛ ɛnso ɛde amom executive council representative on Premier League no na nipa edu na ekopiem na epe nipa enum na ekowi ase na papa yɛfrɛ no ɛyɛ Dr. Randy Abe ɔna wawura di nkan onya 12 vote Fred Achi ɛnso enya 11 afei na Odo Safo ɛnso enya 10 ɛna papa yɛfrɛ no Akwasi Apia ɔnso onya 10 na baako no na between Aloy Amande ɛne papa yɛfrɛ no Kingsley Osei Bonsu na ene do no chema re-election no ɛsan so ɛkɔ so ekowi ase no na papa yɛfrɛ no Kingsley Osei Bonsu ɔno nso ɛdi nkunim a bibia nso ɛkɔye ɛde ama no ntudo no chema ɛyɛ Nana Odo Safo okogina mu ɛde ma Brekum Chelsea James Akwasi Apia ɛnso ɛgyina mu ɛde ma Kumasi Metema Asante Godoko afei Frederick Echampon ɛnso ɛgyina mu de ma Dreams FC Ransford Nate Abe ɛnso ɛgyina mu de ma Kando Hearts of Lions na afei Kingsley Osei Bonsu ɛkyan ɔno nso ɛgyina mu ɛde ma Ebechem United awemo ɛnso 2023 GF Executive Council ɛyɛ elections no ɔmo mu gyem ɛde ma Premier League na yɛde mu nkɔmɔ no ɛnso ɛde aba afei Executive Council election no winners no Division 1 no ɛkɔyɛ ɛde ma Mark Ado ɔno nso ɔyɛ dwuma de ma Nzima Kotoko Gideon Ofosu Akosomo Crystal Palace na afei Eugene Noble ɔno nso ɔgyem ɛde ma Dambota wemo ɛnso mmeranteɛ mmiɛnsa mu gyina mu ɛnso ɛde ma Division 1 no ɛwɔ ɛfa yɛde mu nkɔmɔ no ɛgyaw yɛna ni na fe yenre mu enso awa Amerikatum kakra nkodi nkomɔ mfemfio no mo emfa ema da kopio 1966 Ghana ni papa efa eye Ebenezer Charles eye oko ade enso kopio na Amerikato no oye ade papa kopio mo Jamaica ne patem ene ade ne na so gina Ghana ne mu a oboa ye papa no ade nkomɔ akade agya wase esi Amerikato ne atoto na se bebi ade kopio ne de enya ade a eye ma bibia so no atumi enkoye emfa ma Ghana na kopio mu a na ese 1966 no Kwame Nkrumah ana fe ohini jan komutuma boni edi sikanu groba bia ese ye kɔ na sesi empempre de Amerikatuo no yatoto na se. Two things. Politics, Nkrumah say was more importantly, he put the money where his mouth was. Media had complete control over sports. It didn't tell us all the other instruments were there, and he was the focus. He was in charge, and he had coaches all over the regions. You know, so it was organized. If you look at the East Germans, for instance, the Soviet Union in those days, it was centralized. So it was central organization of sport, and everybody was had. You can't just talk your way into success. You lead the war and you talk is cheap. You have organized and put it in practice what you do, which we haven't done now. We enkoma na se papa ye fe no Ebenezer Charles oko ade enso erejende anopai yamfa fisem nsia na kakra bi ewo ayamanone yamfa latest no enso embra na do nchiemu enso the UEFA Europa League na notable games na eto from the same results na ekoye enra AEK Athens etnase ni Ajax Amsterdam de boni game no end 1-1 Aris enso eche Rangers ebo mechanic menu Rangers for no omote kanu ba ko Betis 2 Sparta Praha 1 Freiburg 1 West Ham United 2 Abrantefan Kudus Mohamed enso eje man of the match Olympic Marseille 2 Brighton and Hove Albion 2 Sporting CP etinase Atlanta Tranekanu mienu a Sporting CP ete kanu baku Roma kan enaditia Sevieta for no anti Liverpool enso etina fi Anfield eche Royal Union Ezin ebo mekanu mienu ama Royal Union for no omonso omantim anti Ryan Gravenberch na afe Diogo Jota omunom nya 2 goals na Edema Liverpool Maccabi Haifa ene Panathinaikos game no obia antim anfa goal Antonio Conte Modi enso etina se Bayer Leverkusen etwa ne kanu mienu a
Greenwood for no omo te kan ba ko Slavia Praha e kan ensia e ti a Sheriff Tiraspol enso entimi anti kan bi Bobo Kefan Toulouse e Lax e bo mekanim ba ko ma Lax entimi anti Birario e kan ba ko Rennes enso entimi anti na Dani Remu Europa Conference League enso games outdona na Tojwa FC Astana Tenafie kan ba ko Plazan enso e mienu Besiktas Tenafie e kan mienu ama Lugano e kwachomo e bone miensa na wi sa pepe e na kokowe Bodo Tenafie timi a bi Club Brugge e kwachomo ne kan ba ko amonso entimi anti Gent Tenafie e kan mienu ama Maccabi Tel Aviv enso entumi anshebi Klavek Tenafie anshebi Lili Matrupo enso entumi anshebi Aston Villa kan ba ko ama Zelensky entumi anti kanom Bobokwa ye Fiorentina Tenafie e mienu Ferencvaros enso e mienu Northerners kanon so ama Ludwig kan ba ko Pok kan mienu ama Entram Frankfurt enso kan ba ko we games outdoor etodwa endra na ene various European leagues na games na ebi eba so na akopiem French league anymore ene nonso ebo Strasbourg ene Nantes ebo afi Bundesliga no 6:30 Borussia Mönchengladbach etnase na on Mainz 05 at the Arentam Italian Serie A no 4:30 Empoli Udinese at the ebo ni 6:45 Lecce ni Sassuolo na ebo na La Liga Santander no nonso Athletic Club Bilbao omo transna obni Ameria enso at the Arentam so Fancy captain in the morning and so and twaso na e chama madam fusulu ware nti suru be ware o town na obo ba bia mu ware na kire mba nde suru mfa nche mi refi ne ya de ko town ti unya du town se na suru we what I say sounds na no wofa and so ware e china Isaac Osei Kennedy one mata ofuri amponsa ne e cham modeka ahimbronom ewo achima prade Mr. Koti ni fi honma 9 na sajumadi ne enso esha sintechna meko aprade na fi so ko no nya ba ku bia e kon dan ho a na de abana yenso yakọ prepare che kama akuyi do no ma be prepare ni awona ma woni so ya che na awona ma woni so na enra Mr. Bright ko sinya kon we on fan chemem se no sorry yen na odi bae o se ne ba a ne odo ne pa enso 8 ni birthday na ne din edi Listo Kwasi Nyakon Odum odi ni birthday enra enwintino enano pay happy belated birthday en confirma Mr. Kwasi Nyakon credit officer edema eye South Bimura Bank a chance branch osanso ebo adwuma de ma cycling federation ne ba eye Listo Kwasi Nyakon Odum edi ni birthday enra nti ma yam wishing the world na yemfensi ana captain in the morning oboba ofori amanfo enso entwaso midinya de Joshua Kwabena ejenim Yosef Aji otini kan Raymond Acheterat ene Benito Mali enso ebuaye oba fori amanfo over to you Arise.
Ghana Adisie Obuoba ofore amanfo emamo ache Edeba Ahenkan 93.3 FM. Watimi wakami bebrebe mumayenya na yemfa odontina wati unia na yesie no chami ade potia ode koye onipa mama hu sukuntan ya yenya nchirewo na yenya kesesemu na dasama yakwa bidaya ni mo nipa yekre muko sikaya Ghana Adisie Obuoba ofore amanfo emamo ache Edeba Ahenkan 93.3 FM. Okay, yam faster than confirm at the sports team. Joshua Kwabena, Jenny, Onikufi, Ejiri AJ, Yado Masibibre. Eba Chocho Brana Simano Ediana Enum Pepe na Bwa Pano Pano Soho. Some 45 minutes after 7. Watimi wakami bebrebe mumayenya na yemfa odontina wati unia na yesie no chami ade potia ode koye onipa mama hu sukuntan ya yenya nchirewo na yenya kesesemi na dasama yakwa bidaya ni mo nipa yekre buko sikaya yekre buko na munyadi ya yekre buko na suyam fankoshi ajabade nyina yekre buko yekre buko bedane yekre buko na suyam fankoshi adana swa adeni odi yepe na odi ko ankaji ntimi fanko So switching to the brighter side of life. Na yen wishi Yakopo ya Adwuma meyani ntie se kwasiada eye Adwoa Roberta Mrs. OK FM. Ne maame awoda. Maame afia mansa wo achim osorase Jerusalem. Yakopo ya Adwuma kwasiada ye na awoda. Enti ye wishi ye maame. A glorious happy birthday going out to you. Ye nyina ye maame afia mansa wo achim osorase Jerusalem. Yankopon ya Adwuma kwasiada ye wawoda. So happy birthday in advance going out to you. We wish you well. Wakoma so ade nyina. Yesre Yankopon so mani mrem. Oma wunyinche. Nyinche de ye. Enye nyincha sa se nyinche sa keke. Ne mum nyincha ahoden wom. Nyincha asumdwe ewom. Nyincha inhira ewom. Nyincha obehunu se memma Nyankopon edo omo fa me so ba asase so. Ewurade do mu nyina si baabi yi.
ɛno ne mpaya yɛsrɛ de ama maame afia mansa Adwoa Roberta ɛne nkwadaa ne nyinada wo ma no wo mu nyinaa ɛse wo mo ɛma wo awoda papa Awurade ma wo nyinkyɛ ɔma wa pomuden ɔma wo sika ɔma wa hodie na unhyira wasefoɔ ɛwɔ Yesu dire mu oba Adwoa Roberta ɛse Onyankopɔn unhyira wo ɔpɛ wasɛm papa ɔpɛ wasɛm nti kɔso ana fa wo mpaebɔ no so taa wo ngachi ɔma ne nyinaa kɔso afa wo mpaebɔ taa wo ngachi na ɔmo yeyi ɔmbɛkae wo Awurade nka wo ho ye nyinaa maame afia mansa achim osrasi Jerusalem ena wo anɔpa yi happy birthday in advance and confirm kwasiada ewa woda Watimi wakami bebrebe mumayenya na yemfa odontina wati unia na yesie no chami ade potia ode koye onipa mama hu sukuntan ya yenya nchirewo na yenya kesemi na dasema kwemi da yanimo nipa enranso na eye wawoda happy belated birthday once again. Yenua ba Gladys Ampabin enra na wawoda inti ya wawoda we belated one sronko ni awode won sabeka bia be yenhyira afia Onyankopon de aka umfie eho no wose eye a turning point wabrabum wose uhunu nsesaye and what's a birthday as usual. Now say you are just numbering all kind numbers keke. Menya 20, menya 21. No, but birthday ni days no afe no eba no. I was say itimi esesa bibi wa brabo na utimi ka say minya afi we no ana mi drum mfie we no. Ni Awurade ye maame enie. Gladys Ampabin, you are a good person. You have a good soul and spirit. Woni Adwoa Roberta. Nakopon kamo. Afia bi mu so ne na mtenten wa ho no the joy is coming. Ghana Adisie Adwuma ofore amanfo emamo ache Edeba Ahenkan 93.3 FM. Watimi wakami bebrebe mumayenya na yemfa odontina wati unia na yesie no chami ade potia ode koye onipa mama hu sukuntan ya yenya nchirewo na yenya kesesemu na dasama kwemi da yanimo nipa yekre muko sikaya Muko, Namuya, Yekre Muko, Nasu Yem Fankoshi.
enti ade wo da chinti no your bra kwentu afutu na de sua wo mu ye de betwa so e de ama you wi na afi de bon krata mo boso no nso aba wakwan emu eya na wa hye ne nso e de ama me wadwen kire obetumi de afa 05 33898915 0533898915 fa wadwen kire ne fa ho no mo fa bra na afi yen kenkan ne kama emfa ema endran so na eye Prince Leo Owusu nia mudi nimu no se ye frɛ no minister Inshiraba anase Inshiraba Prince endra na wo so eye wawoda yehu sɛ wo call sa kuriom fro sen hu sɛ wo call ho no mo kokoye adoye onyankopɔn kan ho na afei wakoma so ade nyina emrem eze osoro ase oso osenase ofane giwe na wo ho no mehu sɛ endra wo call ho no awurade nkan ho enye ize nia ofidi nyanka na awurade hwɛ no eni nti wonso so awurade behwe wo ewe Yesu din mu wo da chinti eye obra kwentu afutuo eni adesua ewom adaroma yemfa nto aso na afi yenko yenim wo da chinti medase anopa yi wo da chinti nia yede nam no eye bibi tie sede ye nyina yenim no wo da chinti botae ne se ye pese dache yehia wa wutimi hwe yenim ne enso ya hwe wanim sanse yebeduru ho no na yenyina tumi abiri ye mogani ama bibi papa bi atimi aba ewe ya brabum anopa yi se do not rejoice when your enemy falls. Do not rejoice when your enemies fall or your enemy falls. Yebehwe bibi wo Bible ni mu kakra. Ye woni pa ni bi wo ho no mo a maame ne to ne nyom se nipa ni bi ye cobra. But ye woni pa ni bi wo ho no mo a mo nye cobra wo mo ye vultures. Omo ye vultures. Ye ka se obi ye vulture. Vulture twi din there is edison opete anameboa. Aha. Opete. Enipa ni bi ye opete. Nia omo de bi omo pene se omo yonko ho nkyere no. Because omo yonko ho kyere omo an omo didi. Unsa aboa pete odi nipa nam. Eni ntika ne nko anka de bia enipa nwu. Do not rejoice when your enemy falls. Say the so-called atamfo no womo etofo a do not rejoice. What it? Okay, kind Bible no a Proverbs chapter mepese ye bekinkan Proverbs chapter 24 verse 17. Proverbs chapter 24 verse 17. Wada chintie ne ye kenkan saa chro no na mepachew ebribam na wo fia na nso wetumi ahwe asi akire na wanya abotra kenkan yie na wasra bompa ye se onyankopɔn ema wo entiase ewo na sem no emu. And into Proverbs chapter 4 verse 17 no enie oseme nka nkyere wo anopai wo da chinti ese rejoice not when thy enemy falleth, and let not thy heart be glad when he stumbleth. Rejoice not when thy enemy falleth, and let not thy heart be glad when he stumbleth. We a King James version no amani je ho no a. O say wo tamfo hwe ase a emma wani nye na owatiri a emma wakoma nni ahurusie. Wo tamfo hwe ase a emma wani nye na owatiri a emma wakoma nni ahurusie. Enya wo ho opete a wono de enam se mojanam nko an wodie enti debia onyaye ananka nipa wu onyaye ananka obi awu na wanya aduane adi enkonko say obi because of aduane enkonko say obi ema yemfa obi nto otankuruwam because of aduane a wobedi medofo mema wani nye se wo yonko ho kire no a mema wani nye se wusum obi to ohaw mu a se usum obi to ohaw mu na wo unya aduane di na onipa no oye asemato senam so na obi aware egu na ye wadwene se wo wantimi anware nti enkrofo nyina aware engu na ono mu nyina nye pa mepa chew awurade asem se menka nkyerɛw se emwani enye ewo saade no ho se obi aware egu amwani nye se yare ka obi to fam amwani nye emfa nso onipa ne ye wo tamfo saade bone tono a do not rejoice
enye suban papa wo da chinti da bia anka wunyaye a anka bompa ese obi ani yie nea ɛda obi akoma so ka Awurade nyamfa ma obia ɛno na ke bitimi aboa yɛn na yakɔ yɛn anim anopa yi oyonko ho kyere no a ɛmwani nye wate mmemmɔ mpa ese obi ntɔ fam na wo mfa nye yie oh yɛda onyame ase anopa yi woda chinti wo tamfo hwe ase a ɛma wani nye na ɔwatiri a ɛma wakoma inni ahurisie ɛnam sɛ business no obi bebie bi wɔ wo nkyɛn ɛfiri saa brɛ na wumu na ya bɛpem ɛnɛ da wote sɛ wɔ yare ɔsan ha wɔtwea ɛnyɛ ne obɛhunu nie asua bɔne hunu sɛ me tɔn we no ɔno so akɔfa bia bɛtena me nkyɛn nyɛ ne obɛhunu ni o kristoni na wa bisa wo ho wo di adwuma na wo na wo so wo na wo ya wo na wokɔfa baaye no wa bisa wo ho ne okɔkɔfa de baaye ankasa the original inventor no woni mu no sɛ yɛn bie provisions no ɛna no na brother sami sɛ brodo ayede nkatie yem wɔn na de baaye wɔn modam brodo ayede nkatie yem di ɔso na de baaye me kyerɛ nkatie no ne ɔmo ayam no a wo de ye brodo ni mu aka bom wadie no brother sami sɛ na de baaye na mpacho provisions a wo bie provision store wakofa ne ma die gumu no ɛno nso so mebisa sɛ hwan na de baaye ye nyina ye betoye ɛni ti wa bie bi na obi abibie bi na so wate se wo yare a yem ye ni nye o te se wunua na mama ne mu a enka se wo twea nye ne obehunu ni waka nkrofo ho nsɛm aka anopai se wo ye bie jai me na me ye bie magai sanse mebusem eti aduonu enan enyimu dunso ne se wo tamfo hwe ase a tie o da bia meka to se asem no wo fa na wo kenkan asra Awurade no ma wo ntiase wo tamfo hwe ase a se Bible no aka se wo tamfo hwe ase no a it means eye danyara onipa bi eti baabi a wo tan wo onipa bi ti baabi a wo twumu ne beten ye pɛ wo ne wo nya adwene da na edafrempo ye wagene se ye bo odin edafrempo nipa nyina no manije enyo mu nyina wo hwe ubekɔ mi kra wankasa wo fiefo tie eye omo a wo na de bia wo dwen se enkrofo mbe dan didi ma me kobiri mo jani na me mom ka kra ni no wo mo a wo ku on ho de ama wo mo no mu di sa adwuma no enti Bible ne se wo tamfo means wo ye danyara obi be wo baabi obetan wo but sa wo te se onipa saa no amane ato no aye ma ye ni nye yenka se wotwea nye ne obehunu ni ene ye kwa asore kɔbɔ mpaye Awurade nkumi abrunsamfo Awurade nkuma bayifo ene nti maame bia minimu no ɔkɔ asore ya de mfia kɔbɔ ma de ma no hwe fom boro ne tamfo a ade akyi ɔkɔ all night o ade akyi ɔbaaye no ɔkɔfa maame ni fie hwɛ sɛ maame no aba no abia na chi ama waye mra na oduru ɔne sɛ de maame na ni agye ehwiri kɔ ha hwiri ba ha no utimi so akɔbɔ emahunu akɔsɛ na hoɔden tworo no sɛ menka nkyerɛ wa no pɛ wo da chinti do not rejoice when your enemy falls watamfo hwe ase a emwani nye eni ahurisie ɔwatiri a eni ahurisie wate gya wo nyina fa hye Awurade nsa na awerɛtɔ ɛwɔ Awurade ensɛm ye wafa mu de fa akoma pa nante yiwuyam fa ye biribi a wo ye yiwadwen mu na ne nipa nante na ne nyina mu no fa wo werɛ hyɛ Awurade emu anopa yi ne yɛka kyerɛ wo no yɛse it is better to trust in God than to put your confidence in man. Sɛ o werɛ nyina hyɛ Awurade mu sɛ wo de wo ho to Awurade so a watamfo no ne ɔmo bɛyɛ bia enye yi ɛno nti sɛ wo hunu sɛ bɔne ato no a ɛmoa ne nyi because ɔtan wo gya wo mo fa ma Awurade san sɛ awerɛtɔ nyinaa agya ɛne Onyankopɔn ɔno na fa awerɛ hyɛ ne mu ɔmo to fa nsuom enyawo ɔmo to fa aduanim enyawo ataadeem enyawo
Hey, eka omunko ananka wotika mu anaka na de wakɔhwe ase. But eno kra de maka kyerɛw se de bia wuti mu fidie ne de to ha no nko anti. Ensi da. Se watena ka mu yese ka na akɔhwe ase. Ensi. Se me kan say na wo gidio onyi ni omfa me ho. But me can't say that is the covenant we have with our God. Say it will never be our story. Say obi tie show yi wa kwotena ka mu yese ka ne de na kwhwe ase. Say mpo ya tworo say wo ka ne de obehwe am wawu mpa. Apam ni nti awurade besesa no. Ungu udi osi firi ka ni mu na obewu anu wawu. Ba say wo ti ka ni mu obewu. Ensida. Fa ugidie hyawurade mu nti sɛ bibi bɔne to tamfo a ɛmbo ani nye awurade nka ho da akye na adom no so mfa ma wo ɔnkɔso antene nanim ɛmfa nkyerɛw na hunu sɛ ɔyɛ gyenyankopɔn ɔyɛ ɔbenyankopɔn ɔyɛ honhom kronkron nyankopɔn a ɛyere so kyere so sɛ dan ongu yɛ nimu aseda yɛ da akye nti awurade nka yɛ ho ɛnɛ deɛ no so yɛ de asi yɛ ntoa so yɛ nya ne nteɛ sɛ elder Frimpong one ne hokani Mrs. Frimpong eni abusua ni nyina ewo Frimpong fie ho etie yen awurade nka mo ho na onkoso a ntina ni mu nkyere mo na Elder Frimpong wo se wankasa wo hyeda pe store kese ni awo ye wa hande esu a o ni awo ye wa hande esu a wo se wo ye na ye kɔ saa asase ne so bɔ hya asase ne so no ha wo se wo ye ne ye kɔ bɔ hya asase ne so na yeko bie mo no ankasa ho ne oya wa hande isu a me ka kire wo pen isu a kra yento aso na yenko yen anim yenko so na yentie futu nsam yi da ubon krata mo boso bebo akwan mu sisi ya da bo ba akwan ma mi ansa na ba we so ma so wa mo aso wa wani na ho aso be je o yentie futu se wakotam ayi ero ne be hye da ba be ka ho asem yi ya ready nyom foforo de aba mia na me bepa ho ntoma nya bo kire ma me ni pada sene ena wo be di wasase so a wonti mi no ni sem futuro no front check ya kira metia si uri minka mi be wa ma wa besumi ana motimi wakami bebrebe muma yenya na yemfa odontina wati unu ana yesie no no chami ade potia ode koye oni pa mama ho sukuntan ya yenya nchirewo na yenya kesesemu nada sema kwa vida yanimo liba ye kre muko sikaya ye kre muko na munya die ya ye kre muko na suye mfankoshi ajabade jina ye kre muko ye kre muko bedani ye kre muko na suye mfankoshi dance one. I didn't know the pay and out it. Uncle into me from maybe I say, you'll be the wife. Only baby, I didn't say, Missy when you and I said, now when you're when you on Fanny Panya, she was sassy. Kanso me ma wati asiese ahunya die mumpo na wotemi ya kewo anyansa mansie dano so ana monsi ada wo maye nyina oda sane bia ni asase so a otumedi ahudi akwati samankwan da sikapeni eni brei enye dana ya badani eja yentiro mo maye no da yewo enya kesesemi no ni pambe di trebi better da utu when you enter many movie mo ni pa ya kre muko okay I don't see a corner akwakofa de ubon krata mbo so no e dia ma ya kre muko na so yem fam kofi ya body bebre ya kre muko wako muntu kwa ya kre
But before we do that, you know, you're going to say Electricity Company of Ghana and penny 4% omudi jumedi bi. Enti yɛbɛhwɛ no yɛakɔ ne yɛn wɔn akɔkɔte saa nkɔmmɔ no afiri hɔ no mo tew na afei yɛsan aba ha na yaba aba bɛtoa dwumadie no so okay nti wodeɛ woka gum yɛnsa ka na ne yɛmfa ne mmra ahoma ne so adwen apɔ mbɔkɔ deɛ nyame adome ne ana so nyame adome nso me ho yɛ paa ɛndra wotumi da yie ja da yie ade akye ne deɛ na ɔbɔ ade ayɛ na afam deɛ asɛm ɛbɛfa kwaku apɔ mbɔkɔ bɔkɔ yɛde radiase de radiase na empa no mitimi da na ma ye change over wo me de ompa ha me mpa no ale hwilu ase da bi se me de miti ko ha no mo mitimi che ti se bi a me da me de miti be kosoro sei 1 month na fe masan dan me ho de miti aba sei 1 month pa shada na ayene sa na shada na me ye ne sa sɛ onko na wo da de opɛ so ye bia utimi ye wo mu anso amitimi da biem so when we said dem ekire no wo da biem say ya okay atura bi nso so amitimi tompa no na ma da fom na man ko anda wono na mpa ne da na mpa ne da wono wo be he concert ye di ne dem ho no na botae ne nyina ne sɛ me dey happy me am ho because you have baby unim vamijo vamijo bramienko vamijo empa no ayi mesempa kete no a ye bobɔ no what have you been kete no a ye bobɔ no en ye da so na ne na meni mi nua ketua bi na da so jonso brejai mo hatem na mbeda so mu ana o masa mo kai ni pa ade abachie no adwon so ke ab ye keta na yi se den onya cho say wa oh me kwada ye wo de ma me kwa ho so no say you we ba nya me ma me kwa ho so bra me ni engineer Marshall Isel oba achim odan ha ni mu nyina ono na oye district manager edema ECG ye ne nkotwetwe nkomo ye nya ne ntie se omo be di dwumadie bi engineer osanso osofo enti osofo anope ma che yega na bibia boko de nyame adum wadumye na musu di mu nyame adum yenso ye ho ye papa papa na wadaro ma ye nya ne ntie se mu di dwumadie bi dwumadie ben ya yo we de medical echa metefu na dwumadie a ye bi global customer service week na ta global customer service week and ECB the whole ECB global the whole Ghana the managing director Samuel Dibik Mahama Esquire ono odi chance say ya ba say yen ki ehungu mbonten so na ya fa fruit en fa kom na yen cheche ye manfo na ye customers na insisanya aba TV no ye global ye mobile app we use any code and ye nam aba to kwan so ye di ye tika no ye bohu de ma ye customers ni na enti anapai ushi background na abati se nu bi kwa koso ya ye ahungu ankasa se ebobo 9 o'clock no na ye di ni kire MTTB fa MTTB le no so akwa kosi Old Town atie mo run about for the about far home Ghana Commercial Bank assign e di aba e do ECG enti sa route e na ye nam so a ye koni na ye cheche sa cashless system ye cheche mu ye cheche friend saying power app any USSD code that you should share the ticket amount for so omo how so ye nam ho nyina ye koni na ye get out no na ye bi cheche mu ma amount for ni na okay na to say metiwase a mon ye apomu atrentre nantie sa netie pepe okay nti mo ye sa ne nyina no so na mo kyerɛkyerɛ mo adwuma mu de kyerɛ nkrofo in the name of say ye wo customer service week mu sa
All right. Now I'm pon obìnrin bẹ́ẹ̀. In 4 hours. You did say don't feel 9. Movie na you da from 9 o'clock. About 1 na definitely na adwuma. All right. Yerama yenase na obi abetimi ababia na we dey mo staff no na omo di sa adwuma no. Yeah staff no but tell me say do project say ya amount for no so media omo go chilu obi obabia ya mpame. All right. Okay. Now breakfast e chebi be koso ho. I can tell him. And wow, what Yate. Ti ye beba na ya yen so ya ba beta mo chi na ye kama pa. Papa ne da no mo amode buayen in station kesi na amanfo no so enya nchechemu e wo how bia ekoso e wo omo life system no. All right. Yeah, that's Papa Evangelist. Tinti yani engineer evangelist Maxwell Isel. Atimodan ECG. Atimodan district because as an man so across so ka ho ofuase ayiribi ne sa ahani nyina nti oye big man pa. Osan so nyame nipa nti usuro nyame adwuma no oye ne kama pa. Ma yemo ma baso ne ensamre fie ha no na fie yemra meto aso. Kwaku me de me na me nyunso. Na wonyunso. Debi. Na me nyunso. Me suano na obi be sese na me ye discipline boy pa. Okay. Na me nyunso. Akene de honhom wo mu. Na me nyunso. But ye beda be sori bia ne nyina ho afọ. Nti ye nhunu ye odi. Se pipe na apa yo. Nso ati ase. Nti ye nhye da nhunu ni odi se adwuma no. Na odwunso sa mo ye nden. Mo nkwa ne ntwuma. De che ne se de ne yetimi ye ne se ye hu so odidi anwumere bebre ne nyina ebu afu. Odidi abeyo. Odidi no a odidi akọ no ne yam na ema ye ha no. Mi ko no. Obenum nom nkwan so. Aba no. We I'm friend saying. Won nom nkwan papa. Be a friend Rebo. So krobo. Rebo o si agimada. Rebo o si agimada. Wada dia wada. No na ye pa dia. Obeyam. Ohun amehu. Mfa no ho. Ono. Odi ohun amehu. Oye kin. Ohun amehu kin. Chia. Enti ye beda be sori bia ne nyina ye ho afọ. Na masemo na me kan. Me hwe Vamijo a ne ye da so. Ye graduate from Vamijo. Ene ba be da rubber kete. Ye free Vamijo no so ne ba be da rubber kete. Rubber kete. De ne de fa funu ni bi na na. Ai. Rubber kete ne ye eno so ye bobo. Ase shiny. So ade ase. No. Ena anom ta de fa funu pa. Nti eno na ya kata so. Ye de ye nya ye free Vamijo e ba rubber kete no ye nya ye graduate ye. Enya bed sheet de cover so. Eso. Ya moton kakra. Yes. Eni ye free ho ne ye call mpanimpa. Oni mu mpanimpa. Nye de obobo ye de empadua na de to ntabo so no. Empadua na ye ntabo so ni bi no. Ye frɛ no ezi abra da house asra da house de ne. Empanimfo hwɛ. Empanimfo wɔ mpa bi. Asa rank si hihye mu na na. Da bi. Eye mi hu de wi a me nkyerɛ no. Eye nua. Ase papa achi we bi no mo de aye. Say ya yin. De ata go boss na na. Mrekete. Ana san ka me fa on mo pampa san no aba we. Na mrekete de sen de. Mrekete de. O that's why. Ai me ko sawi ba bia frozi kenti. Na da am ka sawi ya sawi. Sawi diaries. Okay na makai. Sawi ba bia frozi kenti. Anu bi su na na meda. Na anu no obeso na hunam nyina ya oya. Asemu erade. Adin. Enti na ye hwe na yesusu yenya fomi bi so da. Etore bi a na e wose yesan e fili sene ne ye da fom e sitie no. Enti mi to mpa no na ma da fom.
ne mama ayi abofo abeda mpa ne so mama rempa na na mama rempa ne me da form sa erade guso ne ye di ne ye no ne ye be di ne ye pa ma yenkomra yakoba enya ne ntie se walk bi wo won potem ha no mo na wotwe wie ye bebre na yemra me didi walk no mo nkomo walk obe na ntia ma ona etwa eti yenkomra walk anopa no wotwe abapa minute dun wotwe matiefo ni na chema aba ede ba Ahenkan 93.3 FM so de bonkrata odra abadwa so na poso ntete ho ene yesi adwa no pe de ba besom ene die kwan so medin ede kwaku enin kusi buodumene adwenpa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wanim kan yete akwa frakoma studio ewa achem aboabo yani presby school no ene wo biaye faako daily graphic de rubokata enam de chase endra na ubeka se ndra na eye acheche foni na da wiasa fanani na World Teachers Day enam so amadwumadie koso ema achechefo na akoye wo mo da no ewose ye bo ye hwe se de nwoma akwa teacher ni obon ho de ewose ye bo na baso na hye afufuro nkran no no agaza nso ayire ne ho ato akoso aye de sensa enu nti dwumadi a na ye nura achechefo da no ye dwumadi de bo achechefo bi abaso na enu ene ye se Ghana ni na obia besia ene je abaso de se best teacher cheche ni a obon ho moden pa na nidin de modu me babo miti anu aboa me nidin ni ewa invampo Faith Zakpasu ananya sa chama Faith Zakpasu hallelujah ayi ni ma eye Zakpasu Faith Zakpasu pino emma pino ejom say we hear phonology mo oye eden phonology debi hey wanye phonology I don't go school ben school ben I go phonology ye won tiamu na osi debi ye word bia edima sa de na kan phonetics oh me ye we no p ni be yira enye za because of say uhunu z jakpasu agbedin okay ja enti uhunu z bia no jakpasu jakpasu adi we isi o infampo ti say okujato enye okuzeto okujato nti z no jakpasu enti obabesia Faith ono ena ejesa abasobode no na nyame anim ni ko ni anwonafo nso de wo ma ben papa obio mi sifo ni nyina ya yi o anwonafo wo ma ben se mame ntia antiaku de mame so me ntia Magdalene antiaku otonje no eje ne fohima e wa atem da adwom ana Magdalene so ye hwan Unity Magdalene awute ono so no oye me classmate sisi ya menim ba bi onenam wow me de antiaku de menim ba bi onenam an pesi ko ho ba bere wa nani abre hye ni de no kra wo so antiaku de hwenani o se no ampa just that we bright kakra esen antiaku ti antiaku eje ne hima e wa akyem dan anope mechiawo mabin anwafo mabin papa mento asoi okay mamfa we yansi memfa teacher for the nansi adwen to aso na ya to aso awada bokata wato din say Ghanaian Times na watwa infonyini ede aba infonyini no mehunu oswafo na hwe nwumasua adwumadie ntotoye eso ye doctor ya wasai aditwum afi de odi ho Ghana man panyini excellency na nado dankwa ekufu ado afi won mama ka no ebi mu ya checherefo na eyema me Faith so wodi ahim awada bokata yi mu ene yesa yebo na baso se won na checherefo nyina afimpino ne aduonu mi yesa obo no mode pa no na chede ye de ma no enti wasofa
Ghana ma panyin so asofa na jeze eja abrantie ba akoso so just we obey no ho kan you say ni die ono so ekura mu na no na Ghana ma panyin na dankwa akufa ado di to dwa kire mu say wone na aban aye krado so mbe yedom betumi bia aboa ama akyerɛkyerɛ adwuma no emu atimi apagya akɔnanim ti akyerɛkyerɛfoɔ wɔse mo ho dadwene ɛka na adwendwene ho paa kyerɛ enya asɛm ketwa etia no so ho asɛm da boka tai wɔde aba ɛwɔ hanom na Randy Abeyoso so sɛ me no ka sɛ agya yeso wadi nkunim a yasan so ato abade yi no wei ɛyɛ agudie mu nsɛm enti Ghana Football Association no ɔmayi ni sɛ wɔno enye esco yasa to abayi no dinakɔ GFA esco no so enti no so nsɛm da boka tai edi abache so onwenwen wasrea de ni giagie enu achi na o kire mu se wono de ehyehyɛ ne amamra bi di ato wono mo ba behwe de aboa se de beya ensuo so nam yie ne ho ntotwe ne nyina no ebetimi enso akɔ tɔte eni mu asɛm da boka tadi nam ne anopai Ghanaian Times GT most authoritative newspaper pebi toy nekin kan tumu nkyene ene anopai The Chronicle the boka tamunsam enam de to so wura biribi atwam na oyo so afo hwe adwadie ni enuane nsa ekurayo ani nuane nsanso food and agriculture onumnyafo Dr. Akuto Afiye na prince obetu frank ama MPP amanyoku no ena ade kase ato MPP amanyoku no ani esanse kane mampani a obeye mampani wo MPP dimu owura JA Kufo ne ho kani Mami Teresa Kufo wato nananom ewonse do ne saa so nti owura firi yakoto asim pam wato petrogun kem akọ Kufo fie ni na ko jam se adato wenyi to dem nu na yeji to ni na ko yi ayatwamfoni abotum se all sign ono so tre bi ama ye wonsa mpa oni abusua no jam The Chronicle the bokrata eno no uko Dubai a wo ma odwenso mbaye train keteke ewo nsu ase na atumi atu afri Dubai akọ ayi aman odro so ebefa nsu ase obi anfa nani hu na so ba Ghana tema oil refinery de ebeye tese yekotu ayi na crude oil na yebe sakra ni di bia ye petrol ni diesel no factory a eye sa adwuma no Ghana de dadaada eno kura ye wie ho asem nkan ye de akrata san de aban se eja dem baba enshi yo but asem ho asem wo na no den te se bonfire ano den pa ena ho asem krata de abaye kire se management no ene adwumafo bi tema oil refinery ehonyo betumi adi 10 years na tema oil refinery asomnwe ma ho ma de wo se ye nyeye enso bi ade cha ade sa kwa na okunenim ye ni si ya ye be wia sa te sa akoda obo na mame abro The Chronicle the Obokrata na me the new weekend crusading guide and the eba na woche asa Accra Technical Training Center ATC samne okasei wose kokohwei esum kabi ana agye ye wo aboso bosome maako ensianie wanya de ase wo mani ehun kanea ewo honomo na wochemu se wonmo ade eya bedwakom na hwa nyina mode dwumade ntotwe eso Electricity Company of Ghana for ka eno esum Ghana cedis no 530,000 na wase adisuafo a wonmo asuade wo ho ene asem no ka so mo de torch ane suade torch light ne di suade areho ti watwa emfonyi de aba utumi se sum so ho kama eno ensem eno no enu achi o kire mu se bo se ukopiem ewo honom a ense kan na edi ahim ewo wiem yi akode kasa ni nyina ni se ose wahene bi wabɔ ne tirimu pɔ sɛ ɔba ahema obetu na ade so eno mo se hene ne ha obetu ha ya ade so enti anoma mentimi wase apagya ewo buadua ya ya na achim kan ho ana buadio de na be ya buadia kwatia buadia anie kosmenti buadia ofro bia wo Ghana okay kedi ntemu heya tamwa ne yo kedi ani eku school no ne yo nwum bia yeto buadua ebenke de unse abodia abomrane abodia
abombrane na ye remix esro de wo akwatia no kedi akwatia onom ne ye ka no ye ka no buadua ebenkede buadua ebenkede buadua ebenkede adonkro no na hye mfirimfini we de bobo kala ye ba bi ntwane wanu se ye empotam ya abo ebanse ne abo eba ye de na be hye vinvin enti kan oda okay ese vinvin abo ebanse ne abo ebanse ne abo ebanse ne ese ye no ne hye ate bobo kala ye kan oda mum oda na aboabo mehye mfimfini okay asene ebe oda asene ebe oda asene ebe oda nanso aboabo na hye mfimfini aha okay ti de nya so benya intermediate ashentem intermediary no nya no asa intermediate and intermediary okay when the critics anyum na come up on yeah me go school no na ye create ya de oh wow kede presby asem oh wow wow and I no make come say we be say eh any obo be so abre wasase wetin pa bete o yo Adwuma wi da bi menwie ya okay na ti oware mensa onu kura akọ eye national service team na won na eye opanyini kwankyerefo abedekire wo ho agudie mu nsam enso ya ade baako a na ni je ho pa nti ono so abato ekọọso ono Ghana Football Association no yato aba ayi ono so se onsi ma nyina na amuo ewo GFA Esco no so eso te no so de obaka ta atwa mfonyini ede aba Dr. Afriye Akoto ono so ede arechechere ensem ede akwakoma eye ankane Ghana man panyin owura John Ajekum kofo awatwa mfonyi de aba kama eno so nsem de obaka ta yi edemo na ochire se Trade and Industry Ministry no one mo enso ene eye Ghana EU one maka bu mo masha nei affordable housing unit no yeso makwa commission bi tiano so nsem de boka tetwa mfonyini ede aba we eye new weekend crusading guide. The Daily Dispatch de boka na me de to so amaw na ND samanyoko yi ene ayi asemsi MPP mu atom so papa ama communication no aye die fu ama wo mu na no na chairman ma ND samanyoko na babonten se he munyimani munyai ataka motoko alanchamaten so ne MPP amanyoko no fiti so free munyai o ka che NDC amanyoko na chita for se wo mu hwenyai esa se NDC trimu pokese ba ko ni na ne se wo mbe pamo MPP afra kunya no so no mo aba be take over no ma di oman no so atoto nyoma yi enti asie du nketea na ede saa asemwe ato NDC achitai for chi se munyai atemdidie se atwahye wesu ya atake we ye kan we ye sei munyai wo mo na munwene mo botaye ho se mbetumi adi nkunim afimpinu ene aduonu nan. The Daily Dispatch de bokrata na ebo saa amanie abato komisan akasa se ebobo somene da etoso dumienu ena ofi asese o trading foforo aba abato krata mu na esi woma nu se won betwe empim ahasa ason empim ason 700,000 ena nkom betwe nanso ewie ye nyame adom no matwra nya nipa no 900,000 onokwa woma nya 900,000 edin foforo abeka abato nkrata no ehu. Daily Dispatch de bokrata na ebosa amanie na yase top imani official womo chese Dr. Baumia na ho brasie so attack obi nso no eno no emane down so pa womo bona baso ewo ho na amozlamifo mpenimfo a chief imam kan ho bi womo akokane mampeni John Ajekum kufofie eno na kujam sanse ade atunani to mo koboa no na wayi. The Daily Dispatch de obokrata na the Ghanaian
publisher mu na yɛwei na wɔde ɛyɛ pam keto amra hyɛ badwafia no ba no dani owura doctor to force mfonyini de aba a wɔkyerɛ mu ɛsɛ agya wɔno so wɔse nkrofo bi keka nsensɛm bi de fɔlefɔle ne ho a ɛfa ne case bi a sika apie mu ɛno ɛsom ɛyɛ euros no 2.37 million wɔkyerɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ da biara ɛda ntiɛ no so wo nsɛm da wɔbɔka tai ɛde aba katafɛ tɔ so mienu ano yi a wɔde aba nyinaa watintim ɛde agu hɔ na owieyɛ ana wɔde ɛyɛ ɔpanyina pempen yi wɔno yɛ mmarahyɛ badwan de made hwɛ mu asensɛm trabato mpɛsua so wɔpere sɛ ɛto a ne asia he no mo apipi ama nnwoko no mu ɛmma na konya na wontu franka fa ma mafimpino ne aduonu ɛnan onimonyamfoɔ Kennedy Akompreko Japan ɛne wɔkyerɛ mu sɛ ɛyɛ kɔso wɔ abɛfontentan no so no ohun ni sɛ ɛyɛ NDC foɔ na pɛsɛ ɔmo de yɛ propaganda de tia no nanso so ɔmo yɛ de a ɔsoro bɛkasa nti ho asɛm na bɔka tai ɛde aba wɔwie yɛ wɔtamfonyini ɛde aba ɛne ohun sɛ akyerɛkyerɛfoɔ ɛdi ahim wɔ de bɔka tai mu na mpanyinfoɔ mmiɛnsa bi a wɔmo de yɛnim wɔ mo Ghana man panyina na do danko akufo ado akrɔde ne sa to kyerɛkyerɛ ni baako a ɛgya wɔno so yɛbɔ na ba so sɛ na adwuma so ani paa Isabella ɛto ne sa to ne nsa yɛ mu a wɔkyea no ɛno akyi mehunu ɛyɛ atɔyɛ mantam suafoɔ odura ɛyɛ daako wɔkyere daako mɛnsa ɛnso wɔ ha ɛna afɔ ɔsoafoɔ bi de kyerɛ hwɛ nwuma so adwumadie ne ntotoa so dabi wei ɔno amu ɔsoafoɔ hwɛ nwuma so ne adwumadie so Dr. ɛyɛ ya wɔsɛ di tum ɔmo nyina mfonyini ɛwɔ ɛyɛ mfonyini nsuso emu na danko akufa do ɛbɔ akyerɛkyerɛfo aba so sɛ wɔn mo ɛbɔ mmɔden paa sɛ nyɛ ɔmo a ka Ghana nimdeɛ ɛbɛyɛ da adɔso wɔ man yi mu etu ɔbɔ ɔmo aba so ɔmo ayɛ adeɛ tiɛ no so ho asɛm da ɔbɔ krataa ɛde aba na owie yɛ no ɛna wɔde ɛyɛ sɔfo panyini Duncan Williams nso emfonyini di aba ono de kokobɔ nsɛm kɔde ama amanyɔfo mo man yi mu so ɔmo nya ahwɛ yie ɛwɔ mabunu ho mabunu ho hia o mabunu yɛ de ɔmo yɛ bibia ti mabunu no ɔmo ma ɔmo ani enso ɛnkɔ wɔnom enso ɛho wei ɛyɛ the Ghanaian publisher Ghana di na nipa yesusu sɛ is alleged sɛ ɔno na gye akatua kɛseɛ paa ɛwɔ Ghana abanwumafo nyinaa no ono na di akatia kɛseɛ papa ɛyɛ Bank of Ghana Governor Dr. Ernest Adixon is alleged say owura na gye bɛyɛ 100,000 Ghana cedis titiska 1 billion bosome na papa yi ɛna under the watch ɔne ne deputies ɛna Ghana boka 2022 say twom na sɛ aso nti dɔm kuma wɔ mra hyɛ bidofie say na watena me aboka say and I also told Debbie, Cop no bimra. The daily guide no. I say, Uncle no bimra. As I say, what baby, you said you might hear into cop no bimra. And when I'm some more demonstration call, I try to say, I'm the petition commando. Or call also a meeting tea, or smart security, a head of security, some ramaji. Oh, my magic crat, and I'm see Debbie, ye per one gassa, brother hear him near him. I say BT or room. Near fan shawunsa. Na eno no wate nkra no. Wate wo mbotaye demonstration no ye ni na wate wo hu bibi o ya we pa. Eno no nso aba be ya no say me resign da. Dr. Ernest Adixon say on resign da. Enti enisvo muntuma dwum kra. Daily guide obokrata ene ebosa amanie na omampani na nado dan kwakufu ado ena bo achechefo aba so se wo madwuma koye wo madwuma suani wo mo bo mo moden ti Ghana mampani abo achechefo aba so mo be kaya na wotwe ya mu awe usembisi wo University of Education Winneba UUW na ene se abayo aba ko wo level 300 osua ICT or study ICT wo won ko ni hostela na wasign ho infoni omu ni kyerɛ sɛ wasign ho a watɔ nananom onsedo na nabusuanfo se dabi sɛdeɛ wɔm kɔtɔ adeɛ no so ne sɛdeɛ bibia kyɛ na nkyerɛ sɛ ɔno ana san ho a watɔ nananom onsedo nti abusuanfo no se wɔm nyi ntum sɛ wɔm de hye no ɛsign ho daily guide anopai
na deɛ mede ɛtoa soɔ ɛyɛ the founder tell say Ghana need this konkron a wɔyɛ ɔkyerɛkyerɛni wɔno bibiri mamu ya adoma akyerɛkyerɛfoɔ a wɔn yɛbɔ wɔn abasoɔ wɔno ɛna gye abasobɔdeɛ na ɛso ani paa ɛnti sɛ wɔpɛ sɛ ne din baabi a wɔfiri a wɔde nya saa abasobɔdeɛ na wotɔ the founder wɔtintim ɛde agu ɔdom akyɛ sɛ ɛnya asɛm ketewa koraa nti ɛno ɛnsɛm ɛnso ɛno no ɛno akyi saa nso na wɔkyerɛ mu sɛ sɛbi kafrakyew akyerɛkyerɛfoɔ a wɔnom ani kanea adum wɔnom ɛsrɛ sɛ ɛyɛ abedwakuam na hwɛ nwoma so adwumadie ntɔtɔeɛ ɛsoɔ Ghana Education Servicefoɔ wɔn nso so ɛmɔ wɔn ho ehia wɔn mu bi ɛyɛ Blind Teachers Association wɔn nso srɛ paa wɔn se sisi ayɛ mfi wɔn tɛno ho nsɛm ɛno no na otikyiri ni saa de ma dwene ho a obi a sabi nani ni hɔ ɔyɛ dɛ na otimi kyerɛ adeɛ nani ni hɔ so ɔkyerɛ adeɛ ɔkyerɛ mo mani wɔ no adeɛ o say ye traini won okay ye traini won pa obetimi a kyerɛ kama ye traini won ɛna na mene ba ko bi kasa na ɔno de onyamba ɔfe na ɔse wɔ wi a wɔ ba bɛyɛ ne service na mse ti mo yɛ obɛ da kyerɛ abɔfra na de ye traini won enti ɔno asɛmu nyame ɔbɛ kyerɛ ne pɛpɛpɛ ɔmo yɛ adeɛ pa ɛso yɛse yɛ mfi wɔ mo ɔmo bɛ fi wɔ da bɛ asɛmu o abrochi na nka ɔno a wɔyare o yɛ disable na wasa akɔ abin se ya me say ei wa wani tuam kra yedi agya wo bra be mo mo ngore ye be hwe wo ɔsɛ wani tuam yedi agya wo me si be mo mo ngore ye be hwe wo me mo ngore o mu ya na ko mo kwa ma no ne bi wo kwa ma no ne pa na wo say I guess ka dia say you me say me mo ngore a ye be hwe wo omo worry o say mo worry me say me mo worry they should listen to me now as I'm going to first person because as we had oh yeah this time you won't hear me mo worry bibia be kama and yeah Matthew hey ejikata foto so bi enu what is some no agu ho no mo just sanso na owura chifalam ne fonyi da ha odin sa to na fono sa wonwenwe ya sere be no payi ni be kan aja o tere se aban infrastructure development financing model no was atwam ai enti aban hwe na wonye musa kyeraye eti no so nsem katafa to so nwotwe asem people enso ediguo no mo ense ya disika eboa na yahwe ama yesisi school adan hospitals ne de kika ho no oban jim sa hye no wose ye musa kyeraye etiano mu nsem enso eno no the founder the obokrata eno no the Ghanaian Observer the obokrata nam de to asoma me ka se wutie the obokrata na poso e wan kan 93.3 FM yeti Akua Frakoma studio na boadua ebenke de ho na masedri adwen boso me so me san boso san se e yasem hia yesi tension aman ho me so boadua no enye tension kitu o na won ma hwe antutu nyoma oyiwa ayensem ntia na de ntia na me ga wa ntia bia obi na de ka kobo obi kura na ana me ga wa ntia da bi ana hona amfa masum ka fa ohini bi opesu otu ohima ohini otu ohima opesu otu ohima de so ayensem nti boadu aginidin na siminim si ase ohima na si ohini anamboa yes ohima na si hin na we do ohini na so obetu ohima no otu ndi ase so afa abo ne boa ne sa hey asemu wow enti enwasem the obokrate assign ediaba ene anope the Ghanaian Observer na yesi Trade and Industry Minister na se Owura KT Hammond no Owura KT Hammond ene so makọ commission Ghana EU Housing Unit eno no ye de ma akuafo ne ye de ma wo mo the Ghanaian Observer the obokrata no abọ ho amane na
okay me fa no mu nsi oye da inkusitanie wano so dia todwa samwa Ghana abedwakom na hwe yagudi adwumadie ntotoa eso me kire Ghana Football Association wano mu kire mu se sisi omukoto aba no se omu epe obi a obehwe na waboa aye panyini atwa Ghana Football Association anu no opanyini a wano a na gusu ote akunya so keto kraku omu ni se wano a na adwuma so ani nti aba no matunu bum de ama na chese nya asem ketwa mma ni bienu pe na fa baabi ba ko pe no so wa ama tu ukabom a me ensa na chese wanya dia ka nyina omotoma no a chese sisi amno kasei keto kraku wo koso aye GF boss upeu wasu obedi pipi ni NDC womo ahusuo no ede aba enti wo kire mu se NDC fo na womo esa MPP fo gidigidi anya asem ketwa ni nyina mu ni se NDC fo acha so matete se MPP fo binumo ede oman ya japade ede ya japade ahodo anaso oman sika ede ya japade ahodo ewo nkrofo aman so na saade no ekoso no enya na motu papa nti omo ensoso enti ase ehu penche ni hu nchiwahyew boboba tama oil refinery no so samino ka say wo chese kuo bia from say PCW won mu chemu say abedwa kwa ya pa won mo omote board no so no ya papa wo mumu yengu no yengu board no sanso mu nya adwuma bia afa mo ayen nti eno so nsem de boka tai e di aba wasi won na adwen chiro nti akwasibio ni say opinion ori asami awuku na obusa yo se opanyin no ibetimi akase wo obi a oba National Lottery Authority wonom no waboa ama asoe no ekwa nanim pa eti eno so asem eno no de enkusita ena de nsem wei enam Republic Press de urubokrata no ancheche break obete Republic Press de urubokrata emu asem nam de ba na oswafo hwe Ghana apomdin samso onimnyamfo kwakwa agimamanu aka Meshebons mirafi eno aya achimda government hospital papa kujina parliament candidate achimda government hospital is coming to experience massive facelift. Hey sanya ne me show class in refi eno ne kan sem bi o sin refi no oh yeah na mampeni refi anu je se so so refi o bra mampeni no sectors ni na so die santa no so ba o die just a sector health ministry wabro ohene abro once sanai enko kuru ben nipa no hu naturally why week ti musi sano hwan ese sano yana aban no ne ye hwan nanado onsesa hwan onsesa ministry health minister no nko fa hwan ne no mpa obi a no sisi no so mra ade baba no ga jiro wanti wana so wago mosesa so wago amumisa re ye wenya papa na tini ubu asem o kan wanti o se mo kan mo se onipa no wa yemre enu obi sa se presidency no eye wrestling eye batoni ade ya atwetro kwa onse dan tere oda ne say amode ma yemre onu so bisam si presidency on ye ko wrestling ho yate onje gravity yate enti oro kwakwa adwumamanu say wo ma bie puno wo mo fa adwumefo medical officers and dentists wo mo shase October 9 dwada na o ma wie 21st October eno so mirefi eno ne da no nti 21st October 9 to 21st ti wa o qualify no na wa fast na ya fawo sanse na adwuma ho ayede nta bi se ya eni kwanse odi ho agrokra omampani na nado dan kwakufado say calls for release of Nigerian president Nigerian okay na adoma campo no na so campo Gabon president na minim so ma campo no Niger so ma campo no say Niger die na on dey phone no pa dada do munya no ko so mo de no krasi ansa na Gabon si enso Gabon ya jan so nkosa no ho yade
So no yare ndia. O yare. Ya ma me wu ndia so na aga se na egu. Mama jege. No. Hey. Oh, that be. Maybe I should say sometimes developed countries in Abrofo no. Omo share serious. Omo tit. Ah, me sure. Now president in parade na wadwen so gu ho a broni ho onzere. Omo so de ne ye pa ba omo ntwa ma. Omo nya de. Omo ntwa ma. Enti said before the Joe Biden tehwe ye uhu ye. Oh, that's a t-shirt there. Uhu ye. Me hu ye say hu ye. Joe Biden wa. So obi na de ba na oti. Era make say uhu ye. Me hu ye. Ana oni omo no ma bone kwa omo no ma nya esisi a enye normal. Eno press ye ye. Obroni na adwene nya adwuma. Obroni adwene nya adwuma. Say obi bo president ye. Ima no akon krasu. No boy na so mo I say Ghana me Kamye show kwase di ngomo wi. Me say. Batomo no normal ma omo. Obroni na me say obroni adwene nya adwuma. No amount of words I be person or they be convince me about obroni and I may accept it. Yo. Obroni adwene nya adwuma. But omo bibia chese. Bibia omo bibia chese omo adwene nya adwuma sen yen. Omo adwene nya adwuma kro no. They are living. Ya mo krono dan fa so. Mo krono benfo omo beye no omo de ye fun ekuta e benfo fun. Microphone benfo microphone. Gana bibini benfo. Samade awaye. Na nipa nam gwa no ore. Ti be bobo. Hospital. Jubilee Hospital. Yeah, yes. Na ni ati eno de mo challenge 20 times. Mu say enne eye wiase nyina da ye yesi ho a yesi yemfa nwene nwenwe smile yemfa nwene okay ntene ye World Smile Happy Smile Day. Okay. And inti wishia unua na wasere a kire no. Yati. Don't forget to smile today. Enti kwaku nwene kakra ne ehwe. Ye kan be ye. No to that video urade. Abrofa nwene kakra nwene kakra. So ka say na so nwene. Abi ya wasere and you say oh nwene. Dia ina o. Owo. Abrofu do me too much o. Ewi asi nyina da ye yesi ho aye de nwene. Abrofu too. Onim say Dubai for plan some be keteke. I be fansu ase. Akọ India and other countries within few hours. Somebody be wa hire the fair wiem. Na na make say tama oil refinery kwampo nya ne ye ko ho no. Oh yes, aye bia mama mo the fair wiem. I was saying Broni die Rome was not built. Mi tia so Yesu din mu. Sabe no kra na me de ya na. Sabe no enye ni Dubai for na na sha se. Dubai for ya nyi kra sin ho. Me don na mo fa bayi yimu ho sa. Se mo kwa na mo be de. Ablafu no do mu be. Enti me ba. Nya mo ke mo ntem ho ase ampese mutu free Ghana na ase mo ka kosi se. Me ne obi mam sa akonya no. Mba ge kra me mfa. Sa. Me de se mi ya beko. Ere se obetimi a ase anante. E be be brand o. Mo na na sa tata. Sa wo chese wani amre. Double broni die broni too much. Ghana be ye. Da ben. Suban we. Da ben. Suban we. O enche Ghana be ye. Hey. Yo. Ablafu bo e bo kro no. Ye bubu broni kro no obebo no. Yan fitiri e ono obebo no nda we a ukra ne wani ma ho so. Me say nya no kra. Ba ye kro ne aye boy. Listen to me. E kra nya sikra me. Da bi mu ntie me. Wan hwe yi a o beton wakokọ be de. Di obi achi. Aton wakokọ be de. Na me da kwaje den. Na fe wa mobra. Oh. Tie. Obroni. No doubt about it. Say omo develop omo countries. No doubt about it. But obroni you be a adwempa eni ne tirim. E before so sa. E for mo ahu anafa before ho. Na bibi ni anya he crop so proud no na. Ye tie o. Uya ne nsa before so. Said ye mo kasa no. Enye me nwanwa o. Eyo obroni na enwo no saa de ne to ho say. Ye be create enmity amongst them.
na o tena ho me ba chese na adwene ya adwuma no oh na sa mo me so me kasa ya no ba nja mi dia ko kasa ya obroni nia ekoso a ye ni abre ye mpanimfo so a ye toto wo mo ho no ayo obroni na adi sa adwuma no so ati ase obroni de ne se onim se the moment a abibifo ebe ye baako omu betumi adi mpuntuo edi aba onim se the moment a obibini beje ne ho adi se me metimi aye nsuo yi mu bedi yie eni nti de bia ye the confusion de beto mo ntem ekwan ba na ye befa so omu no mu control ewiase nyina economy omu no mu control ewiase nyina apomudi ndro ne aniema obroni edi education edi aba yeti hanom a obi ka brofo sa akwedi o ya dio akwedi wa bio batu de mo obi mra no meka ntra o se dabi twi ni ekasa enti ye di twi na di bu o man no we na eche som ye shark ye behwe sa nipa no ani nkanche ye ntie ya na eto abadi ti a ama sei si yes won te brofo enti obo mpacho beto enti obroni ena wa de wa ye ne ho aya kan de ono se di obo adi se mo ko broni nya hye wa ka so mo nya omo mo te akwati a mo to abeti amase abeti amase broni na be dada no enti me ke mo nte ye wa pollutu adwen from the scratch mo se no na chese na adwen emu so emu do eno na chese na adwen so be mo otumi control nipa tumi control customer be choose utumi control customers be 10 5 20 na anya chese adwen mu do broni na wo ka so control bibia yi wo na wo go na wo ko ade na wo de command so de bitu kasa ye mframa ade no so si se o kasa o complain me ba yenhwe nyame so me mo akasa nya botre ye wo good wo Ghana ha ye wo koko ha ye yate ye wo Ghana for ye chocolate wa ha do you even know minim otobi na me ndi chocolate na wa brasa mu obi afani me ndi chocolate intide na for chocolate na ye ka mo product to say production to say publicity to say ayi madam ya bebie oto beans wase ayi here for na ma beans na gina ya no yes until the moment we will stop seeing them said they have become a demigods na ye be jai ye presi wo mo obroni de glass na me ba beans no beans ka to beans wa me ba na ya shase apresi ye nso so ye ho ye hunu si enua Ghana ni bi ya ade a ye tai na chi ye example ye nya wo tan example so ati ase example unu se wunua bi ono ankasa odi adwini onwene bag onwene mpaboa tobi hye promote in this case ni broni have nothing to do with this broni mem broni example ni jo broni ya do for ba hwe broni ya do for ba otiso no wa to mo nton se ekosoro a ye sani ma weni na ye hwe na wo afuna oba system no mu me ba business men e wo Ghana ha o ye Ghana ni businessman mame mfa mu mienu amote hai broni dia o de no toto ya mame mfa mu mienu amote mame mfa mu mienu amote hai mu mienu amote hai me fa no say adwen wo ye China ni ena kusi nso so ye Ghana ni ena mu nyina mo ton ye fa no say ensuo mo bie pure water factory okay ena mo ton pure water factory no machines a wodi bie ye nyina e obotom sika aban sika nka ho aban na hunu pa se enkufu ni bibi ni na kama se wo se na make machine meto free machine o to free wo mo ho mo meba o to machine free wo mo ho every adwen ho adwen na China ni no e ro mo de machine bre wo ni nyina ye obotom sika wo mo obroni China ni nso no nso ba China fa ko mo nyamrofo China ni na ono nso so ba ye no ni kurom mampanyini ehunu nyansa ewom se wodi ni sika beta na chi ade nti China fo e be adwuma wo ha nyina no omo government edi sika ta on achi mo se wan ka se ba we se chi
Continue. Meba. Mo nso so amom ye Ghana fo no a. Mo wa ha na wo se mo nso so mo ti ase se. Yesu betimi atai enkrofo achi. Anopa yi. ECG 4. Swa bill atele. Edi abrew. Kumu business. Into we di kum me business. Mani nye foreign one ho. Mani ba do. Enti ako be ECG 4 no. ECG 4 no mo ya ifa fo nya Ghana fo. Adwen mi ni. Ada me ka tell say yen ara. Ka se me de say abani discuss emma no na wa madwuma na o na de na o China ni no ko unu mesem China ni unu munya botre China ni boni awaye de ahi make ka say ono no China ni no compete ono China ni ba Ghana na wan kasa Ghana ni no asa kire de say mo mese nko ha ye wo gold sha ha ye go tun say no eno de this case no China ni no aba Ghana wa born authority because resources okay mami je o dem before no ye yankasa e ye kum ye mo eno ano asem na si meba ye kun ye ho na ye hunu emrofo ne say omo adwene ye papa mo so adwene ye fast omo dwen gusi aye wa bu asem no na bani da bibini da don go to no ni say Sem gari factory no. Gari omo chino. Eni omo gari de no. Enya asem keto a. For neto. Abi before na so nka wo say ti say de okay nka wo say ban na nka je ne kase. Sa enka boys ne go na benya dwuma ye. Enti no. Enso ko hwe man ne dwodwo ba bi. Aso bi dem na wo ye dwuma. Maybe issue a me kan say. Ni a me kan say. Emrofo di nkura adwempa. Tie. Yan fi nkura adwempa. Da bi munya botre. Emrofo di nkura adwempa. Mo but ema ye nhuam so mo ye demigods. Oh. Eno dia nkura adwempa. So mo dia ne ye nkura adwempa. At least da bi ye nkura adwempa. Ye yana. Ye nkura adwempa. Mbone ne bo no ho. Ana bo ni mi a. Wona mo bo amrofo no. Na so be talk na dream be tia ne. No. No, nya dwuma. Because me mienu nyina pio. Meba. Teacher ni etu free ase kwa brochire. So ko yadwuma ho. Dent na ono ma ya kono se yoko. Ade na ba no nya teaching education no eyie. Ema teacher ni ukọ ayi krobase ana se adenchensu ekwan nye. School fo ni twa kwan light no problems getting network nye. The American say. Intama teacher ni kon ma ontumi ntina ntia the American say. Say China ni ba bibia adwuma ne. Na obeton niema. Ghana ni be kwakoto China ni de agya ni nwa de. Nti wo adwe. Sani no ma do yusa. Wadwe ni adwuma. Mo ene so na dream be too. Anya say nya adwuma, na dream na be too. Because I say adwuma. Obi bi obesori a obesha say all kasa tia emrofo no nwumadi o mu die no. Wo say yankasa Ghana fo no kwa nya sori tia no. Nti membre. Eti obroni die. Membre mu no da. Yes, o develop o mo ho. O ma yibibia but the o mo ye ni nyina ha no be fa free. Broni die. Membre na enye o mo di kan ni o mo di kan say no ene. O mo nya yen. Eye ngoma sua e na religion. Religion and all the Bible ba ye. Ya kwase enya me so mo de abre yen. Ya na yen ye no e be boa yen no. Ya to atene. Enu avia ye de say yes o ye musuo. Enkwase enya me so mo de. Na say no kwasam no kwa no kan. Me no ka say e bottle for abiko bishop watum. Okoya so kompaibo. We kwase asam Radni Ankopo. Ti ordinary dwuma bi ti e de bia. De masiane say research am hu ni say uko UK ye wo dan bi e fa ne Black House. Sa Black House ni e bie ni once a year. Na ye bie na se atuma ya tum. Ye bibi. Ye bia hwe ye bia na mu bewrema. Black House nyome wo mu de acho de wakom pen na mum ye kampum wo mu a ase ye gi obia nim de e wo sa dan nim ye gi obia nim de na ya ma kwan se kọ ye bie mu anam akọ se kwan ben so na bia o de opeso ye no kwan ben so na mo na obi ad na dwen kire de na sa Black House no e spiritual realm na ya boa wo mo nti se abenfo microphone Intenu anama ekwan ye be fa so be ma life na yesu ye be ye sa Black House ni America me se bunya nche da ma se America na yes obroni develop ni kro wa ye niema but the American say yesu ye nyai say ye bu ye ho animtia because of emrofo ni nti
take over. No, we don't have to accept it. Now the topic is abrofun kradwen pa. Ena ye bi before she kradwen pa. Nti wan na de ne de eboa no nyonko. And if some abrofun ye nyoma eboa mo a don't know never say abrofun mo wa kwan me be omudi obrodi de ontumi ma bekenka nkwasi asem nkyere me so ya dia obebi o say nkwasi asem de kyere me de kyere se omakofa bible no de aba omo ankasa tutututum atro de asutu omo ankasa ne omo na ese so omo ti ase enti udi mi Dabi was that not the preacher? Be ambassadors. Me say. But me maka ha say Bible no. O kan ya bompa na ewurade ma wonte ase. Na say o fa kan say de nkwasiafo no twro de ba ne de a. De bia be yamfum so. Enso say Christopher betimi aka say over. Ni o de delay yen. De mbrofo ni delay yen e nyamesom. Because so many say wabra e wo so nipa tena ase dwen no e de ye biribi no omfa nkosum o de sa time no e de kwa kosum o de nyamesom de be delay no amana ko tena sore dem eni tu be ko tena he na ono okoda da black house so ati ase enti omo de sa ne ma no di delay yen eno ne wo ho but yen so ye bibifo no e wo se ye ti ase bepim sabre yi enti nyankopon ma wani ma wo ho so se nkrofo yi omo ye nkrokro de dwon eni ma ye ho so wani ma mo ho so eni ma ye ho media on say weni na no e ya dia e ha ye ni nye ho ti me soldiers ne say abrofo no access to Ghana ko so bitimi ba Ghana omo nko abrofo yo omo ni kitingiti om guta yi omo jackpot edi wo omo ba unim jackpot si yansusu ye jai sa kwasi adwen no unim jackpot broni ba otumi di wura fie mu chiche na wo betumi akọ China akọ obi fie keke for the mom kwan mom ye that is it and in the best thing said they have access into titan sa anwoma mu ye sa access ni o ha na ngoye enya be empeni for na o mo ma jo so be ye empeni for so me yin for empeni for mo ya de nya djuma ya djuma China for iba woni na fie na o che jackpot na nkoda tugu so na mo to na wo betumi akọ China ko obi fie so the jackpot ko si wo Eti until science so we will begin to appreciate na enyuma bia ye kra enyuma kro ne betumi ayebu Ghana ye jai until say ti se nkokọ until see be shase say ye appreciate the yen yankasa ye enye hwe me ba ibi ya dwuma yi ami fa ya dwuma ya ye oni omo a men crofam no ko school nyina bebre no omo ya dwuma wo English stations multimedia media general wan city bra unu omu hia omo fo so omo ye nipa chen wa wu ka twi no why no critics an kwase adwene bi tu yetrim bloni why do we allow ourselves even kura busuam na se busuam kura wo se wan ko school a sabi anase onim sa anim dia enso mesi bobo wie na bloni bebusa no question no kind French kasa why do we allow ourselves for them to use us now they are bamboozling our mind yes and just some adwumu do Ghana no de na no bi kasa bloni ya adwumu kasa we are graduate pe look at how I was wow you graduate so I say even yan kasa adwuma ye yimpo ono omo e kan brofo ni kokohia o mfo so me nipa chen brofo mpo obi ono big station ya twi normal on go awon say oh they were them how mo sha se free you mo e no mo de confusion ni too mo say me create enmity ma ye nhunu se ye ma o mo nhunu se me wo soro chen we wa calculate wa dwen wo hu because the moment sa de no e betie si omumu no afi obi e be kire seniority na me shira bloni obi e be kire because some who say when they come together eniema omo ye no e ya na ye big mo na hwe create confusion to on them oyiwa na ye mu bi nso ama ye ho kwan ama mu use ye because now na hu de ope we do adwen hu de ope yetimi tena Ghana ha enti wode wapede ye yetimi tena Ghana ha ni ama BBC fo kwan ama ye yankase ye kurom ni Ghana ni nsamcho ni o ama ne ho kwan hwe ni guase ode bre Ghana football
hwe ba bia kwasi nyantachi nyamedi ni duru ye ka ketua bi nko oba be ye CAF president hwe yenya kase yenua Ghana ni o e ma ne ho kwan e ma obroni yusu no because they saw kwasi nyantachi anko betimi akwa pre FIFA president kra they saw say no Adwimbolo at work akwa we ye ma ne kwan a ebe ha dwen ready hu ye nko na akwa ye say ya attack won nti be yusu omo ankasa omo ho mo ne de akon atia why are we so down ya nwene nko akire ye presi murofo saa na mo pe o saa kwa yi a ode glass nko emurofo na ni je ho no because look at the vulgar words are use yet omo block no nesi mo kan na so ye no kore just that atem didi na but me ejabo sa Ghana asem na wo kan me aside adidi atem odi na mu no atenso ono kora no wo twen adwen si bibi so but ye na ye ye hu ni say yes ade ba kunu sa boy ne de na wo ye ne de aside said adidi atem in short basabasa ne de ade ba kunu me hu ni so ono kora wo boa ye bibi ni so condemn no ju so wo ye ni enemy that was condemn no o che problem crawl now pe anu yie I don't know until so we will begin to work on sa enema no do ni bedi hene ombeko so aye de omo ye no a but e was here so ye di tu yetrim say we have a charge to keep a charge ben ni ayeye onko so anye se ya o one day onso ba be Ghana mpanimfo enti mpanimfo Ghana mpanimfo anya papa Ghana mpanimfo one day onso so nam kwan so ahonso be Ghana mpani ni bi enti wo chena bi obi be te se wo level no ono so kan Ghana mpanimfo wo ka ho enti sesi ne de meme susu biem ne se ade ase de se wo ntrim ade bia said they should believe in themselves da bi yensia no kwan ansa na ya mo ho sent no kra ba yensi sent na no kwan se ade bu onu ma yanka se hwe betumi aye organ te se yenye wo se wo ya support no se akokonam wo se ya support no matches sai ma no ma ye gena matches atisagu ye gena yedua organ ha wo se Ghana gena na yedua no na ho ye ase violet pa yes wo de ya kodwem ko bi se dwadifo ma no enom se nye de de oka na say no kran so enti obo ni wo de aduane so obehu de wo kan ye ye na ye de David tie the facts tie the you apple ye ka se yedua bedua asase ben so say dia sem na okay Ghana ha Ghana ha Meka apple asase benso Ghana asase benso say dia galamsi anase mantem benso na ekotua apple no ko northern region kokko he apple esase egu ho sa wo meka ba bia odia apple a ebeba ebeyeye abo akwa odia apple ebeyeye meka be si bibi so abo kwa odia apple ebeyeye yese Niger wo masase no ebua jeni adwuma pa me se Ghana ha bibia no Ghana sase bibia no audio Ghana ha je no wo mu je anantident ne enu apo Ghana na de bia craft fabric eno ne yare ya we yetirimu no wonya wadwe so obeye ade ne yaka se wonya wadwe so be su wadwe jene de miminim ni se yesi ni ja asase no ebua jene no udua ya wo ka wo se yesi wo wa trade ya agadi for yes business news and Ghana de ne yedua ne yani yedi atani yanto mana yedi we dia wu yanto meba etisia Niger ya kasi akwa so ya nkra jene ma Ghana de na ye ne yesi nya de ya ye gwa yanto me say ti sa mo ka se ai jene bua ye den unte ye na ne bua ye den na me tell say why you ready so be ya wo de na nya de ene se why radio ene mata se why radio jamai ene de me no nya adwen ade na kofu yes akofu so many years na je se edua Ghana edua jene wa edua na wo dua no mo ni kom na ye ne ye sen ye dua de na nya de asase na nya de edua nya de ye koja so ka se jene ne dia no mo topan o meka se ni jade ade me aminim jene me aminim adentia jamai o msi anu no frem Ghana de no enya frem ena Ghana de no so enna wutwi a eka wani pa on ze jene bu on me ka nipa Ghana de no bi no but ni jade ne ntesa ena biem Niger dia no ebon kese no na don ma me ba Ghana dia ne mo kese wo di aduane a ntrim na nya
enya no asem na de yin ne da no se ne da ne different ai masa ne different from Ghana there no yes I Ghana enwia o ye dua but endu ni je de no enu anu enya no ne yahwehwe that this year tiam se ni ade no ye gani aka de na ebedi nya de ye wa na ebedi na ye improve ti editi sa Ghana sa say edi enti na enye de yes na ye sha se ye tuatua sa antokuro no na ye Ghana fo ne nyintum say nia ye woni nti ye nyi sa particular question we me beside yes asase no wo asase no different from ye asase no wajabo odi bibi she for mama na ba no entu pa che say the whole Ghana e mo obi atum so obeye apple farm bisawo say the whole Ghana mba businessman bi atum say obeye apple farm asase ne moa no enye so obeye enye no asem moa no opa obi ntry no ye moa asase ne moa enu different from so wo bi kwakutie odi eden kwakutie odi di apple kwakuhwade that's that no there be some factory here oko Libya Libya ho ye desert but Gaddafi ebreso otumi ye ya create artificial sea ema ni yi artificial eden sea artificial sea meba yo ade bia onipa ebe na mai na ba asemari krama nam no ade bia onipa bedwen ho se obeye no obeye yes hwe odi a nka be ni radio no enkofo a say example no the fast line na eno de make say you are good to go but we ye natural thing ye kan wasem natural thing say say we de kwasha we de yakura de tie utai ye utim de adne chef man timi ba we say enye de yes nenti yakobi sa omompo say kwan be mpon don fa so duo mu je afina ni issue ba afina ni issue ba say ntom de mu nim zo me sa de no akoso akoso cause ade say akoso a omu depend on the jeje me ba oti ha say wo de enye de me ba because of say me de enye de ubenya bia dinti de bia do de ba wo say enye de de bia do de ba wo say enye de na da wo be kwa na e de ba nu nti wo say wo de enye de enye say da esimpo ku ni siye say bia si so mu di tu be di we na sa enye no enye ni je nkwan de na ye de ba Ghana o wom di bi free Nigeria ba this is our point no say me point am raising no ye say ade a ya ye hwa ye betumi ti sa akoko edua ye nua ye no say matter of say benya ye won sase so say ye betumi anya nkoko ne kese efuo yo say ye benya mfidi a ye betumi dia ye efuo ne kese ne nkoye adowo down tumi no kese nti sa no na kande no ene ye hia ye kase ye betumi aye ye betumi aye that is it asama ye kan no kokuchi na ma ye David tie say ti say bia example enkokonye say we defend the bon somewhere enti me question say answer mo monte de mekanase question me dem mo say two patches say fiti say Ghana nya fa hudi e ma ni pa bia trimu say me ye apple farm Ghana da me ba o sa apple farm na apple na o kan dia hin apple aye dia apple no Ghana obi ana won ewen fa oko ayi ofra o saying nkrofo yi side of bronga hafo on production to saying no ye de fi kura ana me say apple ne bia fifi me nkodua bi nhwe ya you and ya dia da o kwaku do o pache so kudua body o Dubai desert so beba eno so nya sa try so be ye na tie ma make sem kira o so what say ye wo genetically modified foods e wo ho yes what da
ya wa Ghana hey ye de dada nyina ye nim say yedua ye buro but we mu a ye betisi ye se wo agrika buro ho agrika buro ne firi hefa ana na sen artificial ye de adwen e ka se be ye bi nti na eche se broni we na ma broni no nya ye sunkunim die daa no mate ma ye mfa nti na ye matter of ya nwen ma ye mfa si ha na ye ntimi entwa ti anya ya adwen se be dwen no ni jeje ne na no na e bedi ana meboa na da obekoda be sori ya ni jeje ni why Ghana de ya oda no adi enye oda no ajai obetiti kuko nkuruma de na me kan nta ya oda no adi enye oda no ajai ye ni nta be nipa that's it ti na wasi ya adwene ho adwuma se emrofo no oma be di na to akoso uko bi asi we je ni we de efe akono ede efemfrem yedua ya asase na ese yedua enye ya dentie ntumi nya de ufo bi ebetumi ama ye de nso ayede nye asase na yedua enye ye be ye omo udije ne unja udije ne unja apu ni bi na sisi ho no adu ebi na sisi ho ni bi sisi ho eni we ya bro ni krom na country ben we yedua ne Ghana ke Ghana wiem ni mba so yedua Ghana Ghana untamye da tete we Ghana ya no kura ho kire adua no kura kire se na ara abrofo mu dua na red eye hefa hwe kuro no yedua apo Ghana papa yedua apo Ghana na me say yedua production to sen omo pollutu ya dwen say ye de na ye ne nye papa enu nti ye ni nye no ho nti ye wota yedua apo no wo se enua bi wa ha na wo sa se yedua production to sen amena musi yedua no ma provide evidence ana me boa ebi krampo asa de yedua ma yedua apo Ghana ya wo hu ebi ame kwamente yedua apo Ghana ene yedua apo no ade bia ye krafi abrochire no ye mpenufo hu si yedua apo Ghana no den ya ya fa ho omo ye de be mfa ho I don't need a different topic yo dia wo kan dia a different topic wa free asem no ho a different topic two patches say apo ba ku yesi onu mi omo tiba krum da ebeton omo ti apo ba krum omo ti apo ba krum na no dia apo na musi yedua Ghana na bia ba ku bi no modua na aba na say apofuo da bi dia ye kan say so o ka kire me say ade ne dia mo ye but mwani nko ho enti mo mwani nko ho a fine na ye yankase ye de ne ntum but ye ka say ye enyi na eyobi die mumu no no de oye bi ya na me no nya dwen me so me example na me fire no na mo de ko fa natural things ne sa ne manema no me common example na me set ye ti sa akokɔ ye kan akokɔ fra brochiri baada but ye won sase betum de anya nkokɔ ne kase mu afu aye ye nti ye betumi aye wa ha sa ne ye nso ye ka say ya ha ye ho no ye betimi ani nyina wa ha mo na se ye ya ye sre ye ni ye si wo mo de na no kwan emo ye sre ye Ghana for how when was the last time we call dwem wo to abibi mu over perfume rice na men kai dam pam tom but yantin si fam ni ye misa Ghana for say okodwemu a eya osori firifie si mi kodwemu a ogboni tirim say okotomo a oto brand ben okope brand ya yese ye ebo no TV so e na ato into publicity so si ebo de ro dwa so abibi mu si ho nto abibi mu be no say ye ho advert kra na say omo ya kra mo nto Ghana made rice baby a first time we Plan B FM. Ona no. Ghana made rice. Plan B so ba. They are fresh FM. I tell you. Ona na all Plan B FM no. Ono na Ghana made rice. Ne dia. Okọ asama kese a omo branch wo ho. Bisa ho. When was the last time we were Ghana made shop? Ekokoto omo ne makra. And so China mo ba na masama ya didi. Okọ na okokoto yehunu obi kura hunu se wakoto bibi mu asra ye besere wo no krasi ni wakoto bibi mu wa hwe roni tumi hye coat no asa hye che kosere nan braga na be hye sa atade no ye besere wa ma asa tia besim ho de ya ye medamase be ne ko eni address no e obi de ne esua bato be ye wan se ye besere wo ye mkoto production so ye na awie masa roni de yen adwen se be sa no obedi hene yo yate ye da si bebre eni ti pa cho ye be hwe ho so aba ye ba ye de aka etwa so ama
was in social. Now Accra University Papa Menyamawo. And one Heritage Christian University College. Yeah, what am I Stadium Nechi. Very serene environment for studies. A Denema Heritage Airson. 860 a Christ-centered university. 24/7 Wi-Fi internet for students. Hostel facility. 860 Abroad shop for MOA entrepreneurs. And also ready for job markets. For brand students need their business ideas. Sika Ama wo BBA one Kasabo Numa and to baby school now a business owners and a laptop really programs ben well. BBA accounting with computing, marketing, human resource management, information technology management, BSc information technology and information security. Osaya BSc nursing and a bachelor of theology. Wow. Mature students 25 years and above and to me apply AFEWASI, SSC, GBC, HND Numina. 860 is also running 12-month specialized master's degree program, MSc Accounting and Taxation, Accounting and Finance, MSc Human Resource Management. Accredited by Ghana Tertiary Education Commission, affiliated to KNUST and a UCC. For 020-229-8399. Driver, na for me ko oba de ensa wom herbal clinic. Na me for many coach amansa ko kan yentia. Obi ade ne yade ko hono mo a. Won fa ne yade ensa mafie biu. Na onya na yaresa. Wo pani besi na me fa nko. Na so kwadwo ayaresa. Mo yade, wo mo say yade bia ha obi a wo kwa wo mbesa hwe. Yade bi ti say stroke, hypertension, fibroid, infertility, diabetes, hepatitis, hypertension, sexually transmitted disease, prostate cancer, infertility, and asempo. Udwale na wuti wo ho saa, wuti wo ho gria obo wa kuhu mesra yade aka wa to dem yade bia help ya wudi kopie mo obo ade ensa wo mu heba clinic a won beti ne te say ye yefunu yade ana wuti pai wuntumi ngo bema ana oba ntumi ngo oba wo ne bema da wo huntumi nsane wo bema wo de boss wa no agye mu yade be ne ha wo wona se na atatai ana se wa honhono moja broso ana wuni moja wani ase ye fita say ye nkrodo yade bia help ya obo ade ensa wo mu heba clinic timi say te say ye 100 cedis 120 150 ekwesi 200 Ghana cedis obema ho adura kwa akonom ama watimi anya wapom di amapa na se wo koyi folder wo ko hu doctor ye screening ehunu ba bia yade ne hye ni nyina ye free bitwika wo krom ha obi afomehyan a ne ho adanse enko an odie doctor no yade wa bene kwana kwaje ayalehwe obade ensa wo mu heba clinic ewo achim odan ada a eben masalachi so mails wonom pe number no 0532333372 Solo. Hey, now by school ben no nya. Wait, wa bo. Missy, BC your coach computer placement when you be Sanya one final school papa. Sanka wo bo modern de nickel living bread school compressed. Aka obano anko be 6 ones. Na mi nim. Ene ma me mo tire mo. Ya ena e ba ne BC 2022 a ye di kan ewo Prim Central hanyina. E ba ne UC Mass so a the whole Ghana. Ya ene hurudi kan aban bra boy abaso. Ye teachers for the good from crèche up to JHS. Ya ba je obano entete ye de obefa ne kwa. Se opesuku a omochira ye pa de a ene na eye yen living bread school compressed. Ene wasa odo obano eba. Ya kwada ba kokra kompresek wonya 8 ones. Ama oda MP akwa bona baso ewo suku bo. Ama the free scholarship. Hey, what do you mean? Na school to say they met you to fees. Yes, school fees ni ye moderate. Ketwe bi ekura obi obetimi dia babetua. Enti ni hia ne se odo obano ebeba. Se eba se obano kura ye man scholarship. Ye be man be free. Ama na sua de awi. Hey, kwaku wo de cheme be won. Ye wa kama da. Se udru akama boabo adotay junction ha. E kwan na da ho na. Ye soundboard esi ho. Obetimi afre ye 0559 398499 and now say 0204 714040. Ya sign so car. Ya betre kwada no aframu fie e dia basku ye ponso a ya sign edo mako. The living bread, the best among the best. Ebrenaso Ghana Premier League 2023-2024 season. This is a soccer season. I'm Pioneer, your best radio station in the East. Ahenkan 93.3 FM at the solid sports presentation and the live commentary every all the league centers. Bro, channel so frames oil, energy on the go, and then Ahenkan 93.3 FM Adwuma-Adwuma Boma. I feel we Ghana Premier League, baby, be a commentary better from no.
gyina hɔ ɛyɛ frames oil ɛne Ahenkan 93.3 FM ɛna di commentary ɛbrɛw ɛno nti sɛ woyɛ driver ni na wo petrol papa diesel papa fuel awudi bɛgu kam na do bakwa jojo na do aba jojo mankwasa engine dia ɛyɛ frames oil yɛn ɛne yɛwɔ affordable product sɛ diesel ana petrol yɛbɔ ne da fam chi wo bia de ɛno nti baby bia we shankani a wonam all frames oil filling station per bufa na ko bugum frames oil energy on the go afewei eye Kumasi Asante Kotoko Matema phobia Accra House of Folk never say down to the bones are rotting Great Olympics Olimache Olinkonson Konson Dreams FC Mediama Football Club and Avufra Aka me say watch out for your sports host Joshua Kwabena Ejanim Ena Kofi Ejiri yeah the live commentary and Bremo live on Ahenkan 93.3 FM Frames Oil Energy on the go. Ho ho ho! And Penfo say, Bemen sin so much no ham. So once I'm born top and down, correct. Na bibia dema. Eye Enkasa Fabrics. Aye, TNE. Eye Enkasa Fabrics. Enkasa Fabrics. The whole Ghana. So upe baby ya ton fabrics. Me kia material papa. Near the pam tade o tim say you. Fena akona. Ho na beko. Enkra monten so ne wo. So watch him down in potem ha. Now person winya fabrics. Etu ne duduom. Ebe ton wa. Bra, ne ntwa ne sell wa ema wholesale price. Enkasa Fabrics. Me come kire wo. Opam dia ko wedding. Engagement. Birthday party anampo eye se material ne da ho na ehome asempetia men kan tenten so wo top product free Enkasa Fabrics wan kasa no on kasa ho eye Enkasa Fabrics we echi akwan e wa Accra ana frayen e 0243 422 591 0243 422 591 Enkasa Fabrics say mam wo kede akwatia oda manso aboabo asene abo ani babia wo hye bia se ye bom ha na upe fabrics papa atode a Enkasa Fabrics e hwa na beko enkran wajibabia. Hey Jack, it's a bookshop papa say what town and I won't catch him. Oh, Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Asemna Woken. Say test books, exercise books, pen, pencil, eraser, adie bia e fa adesua hono. Would we reach them Bloom's Bookshop and Trading Enterprise on sabe kabi. Ye will book no edi free crèche e kopim tertiary institutions ni enyina. Anything sorry offices. And now we bie bookshop kese and I will pay books ni bi agumu a. Also ko hono mo a wonsa ebe kabi. Kai, nation so say ye turn in do so pum so and I open back pa on sa ebetumi aka Akim Odan supermarket ye ni GCB bank no and edi enhwe mo frey was 0244 293632 and I say 0203 083031 Bloom's Bookshop and Trading Enterprise, mark of excellence. Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Okay, yeah, that's it. So I train am yakoto nkraba hye ne nso ma ache eno ni dwumadie no din wo hwe obre na sima aduasa pepepe na abo apa no pa no nkono eho ofre me obuoba ofori amanfo efiara de ne de ya na ese ya ena etai ekono mu amotai tie no. I would want to believe say by now the emunyina maba be a bit conversant with it. How Fridays ye show no erane. Yana enye the normal pattern no and ye follow on Fridays. Yedi asida beko ede ama Jubilee Hospital anada Roma anopai wabo simpi ami ejina so egu so ayeso my Ghana enimu ade hye kutokuman na Jubilee Hospital semen kancha osano pe wutie yen na ho edodo ope bia akogye ayaresa wo mo ho ne wo se wo ba sanse wo mo wa doctors ya wo nipa ho abotre nurses fo no so saa wo mo dwene nipa ho ene nti wapomudin ya ade a wo mo entoto na sekra wo mo ge national health insurance sanso na wukra private health insurance a obetumi ede aba ye timi agi nipa to ho ye hwe na yare ni mu odin na wo se age to ho no mu a ye beye wo se agina so hwe wo ema ukofie nso eno so ye beye ne kama pa wo ye oba awo kanwa me pacho wa fa yefunu fuani chiri mo Jubilee ye wo midwives so mo nipa ho abotre wo ho even before cry one be so no ye wo ultramodern ECG scanning machine e wo ho no mu a ye de be hwe sabofra no de yi na so wo na yi
ɔyɛ ɔbaa na ase bɛrima no watumi aboa wo ho bosomi bɛn mu na wabɛwo no ɛbere no koraa bɛso da bɛn ne nyinaa yɛbɛkyerɛ wo woyɛ bɛrima nso wobɛtumi abɛkyɛke wo prostate ahwɛ sɛ level no ɛyɛ okay ansa na yɛde catheter to bɛrima mu Jubilee Hospital ɛwɔ ɛyɛ akyem ɔdan aboabo kwantempɔn yi ɛso akyem ɔdan aboabo kwantempɔn yi so na wobɛhunu wɔn ipatwɛw ɛyɛ ana wafrɛ no ɛwɔ 0244 575799 0241784645 Jubilee Hospital kra mu anɔpɛ yɛn kɔ ahoma no so na yɛne Isaac Ofori ɔyɛ national chair ɛde ma All Teachers Alliance Ghana yɛne ne nkɔtwetwe nkɔmmɔ Isaac wote yɛn ka anɔpɛ maakye na apom bɔkɔɔde yɛde awurade ase na sesi adeɛ yɛsɛ deɛ aba mu mu ɛne sɛ mu nyina mpɛ sɛ mu dwane firi Ghana ɛkɔyɛ adwuma wɔ aburukyiri yɛ satisfy bɛyɛ sɛ 10,000 teacherfoɔ a wɔkɔ UK akɔkyerɛ adeɛ adan yo that's bebree na mede nkyɛ kase na mede ma atiefo a wɔtie Ahenkan FM ne dito teacherfoɔ a the Mabri wasn't on radio without to Ahenkan FM the Happy Teachers Day na enroll course no din kan wɔn nyinaa na teacherfoɔ a wɔwɔ wiasa fa na nyinaa Ahenkan Ghana ne members of the All Teachers Alliance Ghana wɔ team the Mabri I'm the NTC double to go there was certify 10,000 teachers when you say attrition chair there Odi Adwuma or the one ya try baby for na a lot of reasons. I believe say some teachers are going for further studies. Others to maybe a family has invited them, and then they are taking the opportunity to so that when they go to UK, they can take up a job. See, Obi Mansono, you can't go and teach there without certification from National Teaching Council. And it's sad that I know, you say, and should I allow me, mommy? Because over 300,000 teachers now, only 10,000. It's just the same as maybe 5,000 teachers who are going on retirement every year or more. But a critical issue in Akojina, the teaching Adwuma cut my brain, you can say, or the one you're attractive. That is the bottom line. Now, say you being attractive, and not sure the major man, no, a comobono or foam. Now, Sacomobosu Foma, Oma. JD and Idadra, a one with Mono, Okofum, Nankasangata. Because Oyeduma, not a West station, a Ufuma, I am now to say. When you say from time immemorial, teachers or mine have struggled, but with a Comoba, the boy. See, what there. Teach Adwuma wɔ ɔman mu no ayɛ dɛ afafrɛdɔm ɛpɛ abra na bɛyɛ bi ɛpɛ a to wadwum nti gɔọmenti afrɛ a woyɛ atam director gye kakra wo so yɛ principal superintendent waso gye kakra wo so yɛ senior superintendent gye kakra waso yɛ atam director wan gye kakra na monkɔnam okay, enti clearly no metie said ya woka won nsɛm no a ɛyɛ system where yɛde yɛ adwuma ɛne nhyehyɛeɛ a ɛwɔ hɔ de ma teacherfoɔ no na nkɔ yie ɛno na ama wɔn nyinaa bebree no anya yɛ a wɔbɛkɔ akɔ yɛ adwuma wɔ aburukyire no saa na teɛ sisia no sɛ opportunity ba them 10,000 no more will go meaning there are people who have not directly reported to NTC they are going yes. The data goes beyond where you are going to report because of when you say necessity, they have to go for those kind of things. On what were documented, they have documented. In the I don't want to document what they are working on accountable. Be brave. All right. Be brave. Okay.
All right, the event is here. The basic how the money yanko point Adwuma Monday. Asan baba betua san komobo. So yeah, that's it, baby. All right, Isaac Ofori, national chair, Edema All Teachers Alliance Ghana, and the train common mass energy gas filling station. And so Semin Kancho say, O pesa o fill wo cylinder noa. O diane say o be frewo mo keke. Just a call, baby. I will be ano. Omba be fa o cylinder no. Na omakwa ko fill no kama. Edi amount. A wo mo enye wo hwe. O dia obetua no sika no a wodi tua gas no a wodi gu cylinder ni mu ama wo no. Ebiem da bia ye wo gas ni bi ewo ho. Enye se obeba ye ne yesi bi ni ho no gas ne sa anoma no. Oba mass energy gas filling station a sa nkomo ni ho. Ye adwuma bri bia joda kopem joda. Ene ntia na wa hye ne nso edi amame. Na ne etie ne se yen gas product no thick. Inti se wotɔ a elastic longer ɛyɛ no ahyɛ ne nso ɛde ama yɛn me ba tɔ yɛ wɔ akyem abowabo ɛne ɔdan kwantempon ɛso ultra rice and wokɔ anim kakra bi asɛ fitting shop bi wɔ hɔ wonsa benkum ɛso ufiri aboabo kɔ ɔdan wɔ wonsa benkum so ufiri ɛyɛ ɔdan so na oba aboabo a ultra first one no a yɛn ne second one no me pa tɔ ɛyɛ no afrɛ yɛn ɛwɔ 0532 929189 0532 929189 and 0554 391610 ɛyɛ numbers ya bɛfrɛ na yagye wo so offer no nso so ɛyɛ kuafoɔ dia HJA Africa ɛna wɔn ɛde aba mmɔnten so a wɔn partner CSIR a wɔde saa organic farming AD ɛde aba me pa chow ode 1 liter biku ebegu 2 acres of umfuo no eso ama no asodo so papa ebedi kan kumumuamoa no a etohye so ema onobae no nso no ansa na aso cowpea na udua na se bia de ne yemo maize anase wode ne cashew mango cassava cabbage tomato onion watermelon ana wode no granite udua nkate ana ebia beans na udua ana okro nkruman na nsusu udua ubetimi dibi eguso 100% Ghanaian 100% natural. Tales and Details Agrochemical or Dami Market abenase fo be ko Mr. J ho Farmers Home Agro ewa sama kese ahoto agro ewo odan sanso so na chiase ye Bisky Agro New Ebremia Magina enkoko ye Harrofit Francis Agro ewa abem sanso so na Farmers Choice Agro ewo Kede Maranatha nso okedi ho akuase nyame na ye kufridia Plant Gold Agro na suhum so ye Chester Agro buadua Showy Agro na fe asuom enso ye Kedan so obefra HJA Africa 0257 315132 0257315132 Heritage Christian University College and so ebiena promoto ha waje adesuafo accounting with computing business any na your business wo courses no ebia your accounting with computing wo your accounting marketing human resource management your business information technology management your entrepreneurship and technology innovation BSc nursing BSc information technology BSc information security and a bachelor of theology ni nyina ekoso ewo ho you affiliated to KNUST you accredited by GTEC and into the obesua ho bia no ade a abasobode de ma wonu firi mpanimfo ho MSc Accounting and Taxation MSc Accounting and Finance MSc Human Resource Management ni nyina masters degree programs a specialized na wa hyɛ nso de amame utie me professional courses no ICA CIMG na ICM ni nyina ekoso media courses so ye kyerɛkyerɛ ni nyina bi yɛn hɔ no mo a oba ɛbɛboa wo papa wasi ABCE HND diploma mature students for nso betumi aba obedali star 789 star 300 hash na fi wato online serial number we will be apply your website no www.hcuc.edu.gh na wetimi enwon edi nkomo e ba to amasama na Olympic Stadium chire ho no mo na obehunu Heritage Christian University College obefra yen ofra Adwuma Ahenkan Fm din eno ni promo code no 0202 298399 and 0547 777731 me pacho na wa chene nso your hostel facilities enso so wo ho no mo ebetumi aboa wo na wotwe we mu nyina no Enkasa Fabrics
Enkasa Fabrics na ye kom ho ne no makwa kodi nkomo as part of na wotwe we ye yesi ho ayede ehwe customer service ensem eso customer service week enti yenko Enkasa Fabrics for ho ne yenu emmo enkomo ye ne nana da ko oy operations manager ye ne ko otwe nkomo na wote yenka mache ye ni amini abema ye jimoso senka CEO ankasa de anka meka resurrection menso ka mejeso ya resurrection power oh ya sorry ba se bibi amako de obo ade de ache ye ho ye na mo so ye so bo ache papa da su kurakura ye mu kakra ye da safora de ase aropa de ye ba won chen a ye nante se etiawa na watwi ye se ye customer service week ye ne mo anso na ye adwuma ye ba ye maso ye mu mo anka se wo mo de mu akirichiri still mo se ye be so mu nti ye duru ha no mo ana wo se e ba ni se ye duru amanfo so ane aka ya na mo ye ba mo nso mo ho na eja mo nso mo je mo samba kakra ye ka se Enkasa Fabrics adwuma ben important na mudi yo me asini na bema me chia working for Ahenkan radio for ina na mamache obi bia wutie nyame inshallah yo ya mai nyina ho akwa ba e de ba Ahenkan radio so anopai na ene ye customer service week ye sha se na ye ka se customer service em se dwumadie bia wudi no sebi ye the customers ene di dwuma omuni ho a wuni ho na wuni ho omo so eni ho nti ye yi sa brewe de so say ye de ka customers asem na ya hwe kwen be fa so a ye be so mu yie efi so mu nti na ye adwuma say be o makoma be to mu yem na omo enya value for their money na enije etuma wie peye nti ye ka customer service week na chese the foundation in the basics ene kakre ya me dia to ho na eno na ama ya ba mo ho se mo soma kwa ye customers ya ne sa eni nti ama ya ba mo ho no mo ye pese ye hunu mo kakra de bia mo de ye kama sem ha wo ba ye important mo ha no mo a obo ba madawroma nti wo ba ha ma ye popular papa Enkasa Fabrics den na mo ton den na mo ye yese mo wo makola den na mo ye ho potin ye tie futi ye ka say Enkasa Fabrics na say ye be ka sa fabrics na e hye ho na o asem Enkasa Fabrics ye dwuma ku a ye dealing in fabrics, all sort of fabrics ye suiting fabrics any material may other type of fabric dia design non-design fabric dia ube hia say o de be pam atade na ma wa hu su no edimu na wa hu siesie no aye on point say ye ka fabric dia ne be bia ye de ko especially when it comes to the colors tuntum ne kokko eye fo ayi na off-white ne fita ne nkana sa enso ye fodin to ne aware ene enije nhia mu bia nti so ba Enkasa Fabric ye siesie ofiti so betumo na se ye wo hwehwe bia no so ye be ma won saka occasion bia wo ye no so ye be ma won saka fabric edimu a obetum bia dijuma no ama enije awie peye na wan kaso wakoma ato ye mahu se wodi sika apa de papa e beche amount medase okay enti wadaro ma wodi mwachi kwan ne betu dwa na afi mu numbers no ye ta ka ne hade ye but empani se enwom e da ye te woni wura no yenti o yo medase Enkasa Fabric se ube piemu Accra ye wo Accra Central e Makwala shopping mall ni inside ube di shopping mall no inside it was just opposite the Methodist bookshop shopping mall no inside your shop number D403 now ube doing so ube free a number 0243 422 591 nisi subio 0243 nti Ahenkan radio tifo matwedi me de phone to hope mon certain free na makoma entomuyem me da se nana yeda se papa panti bibie ni ebesan aba wo nchen biem me pa cho yo me se me da se bebre ya na wachi aboss wa mame obete o timu pa e online yeda yo na se ene ye bo aba adwuma
buy or yo mate yeah that's papa bibi ani ai besan ba wonchen biom all right entiane nana da kono ne operations manager oko Enkasa Fabrics. It's a very big company e ba cha ma wonsanka bi ne yegusu a ye display ewo ye page ne so ho no mo no wo hwe enema a wo mo ton won kasa ho a kasa tintin top onko fra wo mo numbers no 0243422591 0243422591 na chese wetimi no mo aye business afi F Nkansa Asatech Roofing Company or say a long span roofing sheet products na wo pa ubetumi afre won na won edi enkomo sanding seam self lock IDTIBR size is free 0.3 mm ekopim 0.4 mm kopim 0.6 ni nyina obenya bi ye ba standard roofing sheet no so 8 feet by 4 your aluminium alu-zinc galvanized your colored and a rubber afi ye ba accessories your ridge caps your rain gutters valley gutters side stream sizes are from 14 ekopim 8 ye ba na advance so your colored your wire your roofing nya opebia wonsa ebeka China Turkey and a German metal doors and a wooden doors and so papa bi opa braho plastic T&G China there wonsa ebetumi aka atemo dan ne care station dey no hwe dwakese no achi ho temanso ye old CMB Cocoa warehouse ye sign so etwa blocks eno no yinti amwa hotel junction ye ben Ashfom depot e ba cho utwi ben ya on sabeka nia ope bia 4 kopim 6 inches eye blocks no ye woni nyina bi eno achi so ye hollow blocks ho ye supply mia e na bo me pa cho 20 years manufacturer defect warranty da so sanso so na free transport estimate no so ye be ni free e di amount baby a wo bia ye be deliver come obe frame 0245 979311 0245 979311 o fresh a number no na che say e chiri din no ye F Nkansa Asatech Cafe ne kwakra mu no yenko hai Frimpong Enterprise enso so se men kan kira wo se o pe ba bia kofa wo provisions no na wakwa koton a eye Frimpong Enterprise ena no pay me kamfo edi amount ono so atete ne niema no so ukresika kakra bi bekwa kofa niema koton o dandan no a onsa beko ano na watimi ni abusua edi ahwe mo ho me pacho eno so ewo achim odan Madarina Hotel ase ho no mo a e free cooking oil ekusi breakfast eso lunch niema nia wo pe bia ye provisions nia ye die nia de ye ho nia imprempra de ndie bebre e pacho yenko eye Frimpong Enterprise afa ye nsuo na wo pe eye drinks na wo pe se dwumadie bi abedin to awo bibi na ekoso na mo pe se mo soma hoho a eno so ye behwe akiri e de amount your Frimpong na nurse wo ho drink bi a wo pe no ya tete bo no so for the amount afa oba achimo dan kane GN Bank dan ni mu a ho so wo behunu Frimpong Enterprise e wo ho ho ne de drinks nkwan wo ton ya na wa hye ne nso 0244 897525 0244 897525 0206 473953 0206 473953 Bloom's Bookshop and Trading Enterprise Ezo Semen Kanchero say a free preschool kosi senior high suku no ho niema bia akade no brane ho otono etufu obo e pa chaw Ghana Commercial Bank ugina wa mo car park ho a otu ani antentenso behunu Bloom's Bookshop and Trading Enterprise ewo ho eya no afren 0244 293632 0244 293632 and 0202 0203 083731 0203 083731 Bloom's Bookshop and Trading Enterprise or say mark of excellence companies yadaroma ena omukra yimu a ifiti juoda kusi ifiada wabra no nsia ba pemu ekusi se nundu bebo ye de ahenkan maache ede ebremo na ebusia se ne ifiada bia ye no no enkofo ama de wonwum tuom a wo de breyen no na yabo akiri ede amamo aninti se ebi wo ho no mo abre na so ye be ko ne akwakofa eno ede atoa so ede amao yadwe mpo ne se yenua no mo eto dwom wo yen potemo ha
Ibe pushi on kakra. Nti wato dwom na enwom na ede mpacho cobra ne ne ka ho de o de ba ye mo. Me ka kire wu pen o de ba ye mo. Enwomfo de ani tie ya. Saa nso na ne boy ya. Enwom no ne ye papa no fabra na yenya hu dede mfa ma wo. Ene nti bi mu de o mo de ye aba. Na ne tie ne se me akasa me nua ba ma ya re. A wo di sugar e ba ye no ene ya me no ka se ya. Onti wo ba bi ada. Me tia no e de ama wo. We no offer no better days. And I say a better day. Said you obeka ni bia better day. Ewum. And inti yebekwa kwa kutie ya re ne nyom foforo no a ode aba no. But before we do that, obi di bia badada. Obi mfa bi made ne yenkonko tie ya re ne nyom no. Akwa na kan ho. All right. Inti ye na ne ho bra na afa yenkonko tie ya re ne nyom no. Ghana adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Ghana adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Okay. Anunti ya re ne nyom fofra wode aba. Ye bedi kan okay yentie no nwie wi a na yetie sugar no. Nti ye betie ni mienu back to back. Eye brand new omo baby a radio bi amoye. Me na me di kan abo ama wo. Ya re better days. Are you ready? Yentie no. Ghana adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Ache edeba ahenkan 93.3 FM. I love my life and I want to see me shine brighter than the lights. Yeah, I love my life and I want to see me grow. Man, I won't be a hero. A better day. I want a better day. I want a better day. Praying for a better day. Okay. Ain't Yare with this one a better day. Mastered by MOG Music. Yare. And check mo better in Kawaha. Aye. Ow. Sawati Azie. A better day. I want a better day. Every papa ba e dia mo bia so ade ase nia wo ye bia nya gidie fa gidie tade o ye chi sanse every papa e ba I love my life. Come on. What I say? I love my life. When your blessings come my way, I will sing hallelujah. Oh, boy, I got so for the money, Papa, God bless me, bless me. Oh, when I sing where I'm from, where I'm going, where I'm coming from. Oh, na na, want to see how it is. I want a better day. I believe say ote nyumo no ansem no kan no ote brofo no kekan na say
Ade. Oh. Everybody. Awa. Enti yentie sugar no so yentie sugar na kakra na afi yensa mra chire biom na yensa mra metie better day ene na o release ya first airplay eya ha yentie sugar no na fa kai abrante na meka na asem no and I go make you feel all this thing that the feeling more Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Anything you don't want, just tell me yes, sir. And I go do. You my sugar, oh my love, my sugar, oh my love. You my sugar, oh my love, You my sugar, oh my love, my sugar, oh my love. You my sugar, oh my love, Yeah. Look at you, baby girl, make it do that, make I would do. I'm gonna be crying, Okay, I don't see you nyina no okọ baby bia obetimi anya bi atie streaming live our all the platforms e ba choko ho no mo ne ko fili kakra ya re see that man and show me your love come on and show me your love come on and show me your love come on and show me your love I don't see the better day na the best sorry so mama fast dan confirm aboafo odi ankan kwame yeboa Adwumpa hene Kofi Mensa Kobe K and a Billy Man. Also, yeah, that's a home from Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, and a Friday. Yeah, that's it, brave. Yanko Poya, the my best as you. If I told you, cool ye or a number frey, not bought yang a basso. Nyanko ye triagin so, netia see any pan form, any pa and a ditch. Yes, you are ma a Jorda, ye best sign a shia. Better day, a new track. And that's a new song from the camp of Yaure Music. Yaure, follow our social media platforms in Facebook, Instagram, Twitter, blah blah blah. Baby, follow our ni Yaure no spell simple. Yaw, as in normal Yaw YAW. Na fe re no ye RAY. Baby, follow no Yaure Music. New one or the other. Yensen enfili kakra. Nyankopon ya adoma ebese na hia dwoda. Makram. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM.